Akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. Disakoma e dance na yet to me gatsna all day. Disakoma e dance na yet to me gatsna all day. Akoma ejura, akoma ejura. Akoma ejura, never made it simple. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Come on, me be and cosy, come on, me be and cosy. I sent it and cosy, and you breathe and cosy. This akoma e dance na yet me yatsna all day. This akoma e dance na yet me yatsna all day. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I call Wara Nebisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The baby say now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call can now, I don't know. The man worrying rubbers and power. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. This akoma e dance na yet me yatsna all day. This akoma e dance na yet me yatsna all day. Akoma ejura. Akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made it simple. This akoma e dance na yet me yatsna all day. This akoma e dance na yet me yatsna all day. Akoma ejura, akoma ejura. Akoma ejura, never made it simple. Yet to me yatsna all day. This akoma e dance na yet to me yatsna all day. Akoma ejura, akoma ejura, akoma ejura, never made
Cosiri. Ayaka baby Cosiri. Oh hum baby Cosiri. Disakuma edanciona yet me gatina all day. Disakuma edanciona yet me gatina all day. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Come on, Kabi and Kosiri. Come on, Kabi and Kosiri. Asim TV and Kosiri. And you bring and Kosiri. Disakuma edanciona yet me gatina all day. Disakuma edanciona yet me gatina all day. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akwa run a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning Fono so the gentlemen. The baby say now Nsem. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Akwa can now, I don't know. The man worrying rubbers and kuawari. Intensiveness by intent. I'm bracing it with my bro. Yansan no pray. Am I doing at my intent? Intensiveness by intent. I'm bracing it with my bro. Yansan no pray. Am I doing at my intent? Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo, darling. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Disakuma edanciona yet me gatina all day. Disakuma edanciona yet me gatina all day. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Disakuma edanciona yet me gatina all day. Disakuma edanciona yet me gatina all day. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Me ever made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Okay, Akuma ejo na bema yedroyi etu empon aha Akuma 87.9 FM. Akuma mo Nsem dwumadi braso awie mako meni abedwafo yatnasia yede ebramo baby a wo bia no yama wo akwaba eba Akuma mo Nsem dwumadi no eso enyiwa fidie no emfiri akopem se no miensa ebebo a yenyina yebema yemoso no wato aso atie esanse sports papa eno so eto so sa na watie ye programs ni nyina sanse eyade a ebeboa wo yie pa midin ede Marcos ene eye wukiada eye mid week ane obade no adaroma ogusu a ede ye ko
July bosome no emu 22nd July eye ene edei ane na akakra bi na kyerɛ aka na kakra bi na yɛde July bosome no nso aba no awie yɛretutu yɛn nan na yɛnim a ɛna yɛrekɔ no na hyɛ ne nso sɛ akoma mu nsɛm dwumadie yi wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ TV so a na ɛyɛ Onua TV ɛbɔ dɔnko a wɔde bɛtum live ama yɛn Facebook akoma 87.9 FM follow yɛn like comment na share follow like comment and share YouTube ɛyɛ akoma 87.9 FM Kumase subscribe ne mia notification bell no so every song you get notified share ma afoforo nya bi no mo hwɛ Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman make us say manager dache hene akwabia sika ɛna afei abedwafoɔ ne nyinaa Reverend Kofi Ameyaw ɛna afei Mama Israel yɛkɔ a ɛma wɔ yɛakɔ ɛna afei Reverend Felicity yɛkyia mu nyinaa Nikki Pizza Fan Club GH UK Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Boadu Oboye Chidom dwaben so ubenya bi etie na ɛyɛ dwaben ɔdɔ ɛfɛ Obin Sika Information Center ɔno nso ɛbiem Anointed Fashion wɔ Boadu ayɛdua ase Rocket Minerals Limited Papa yɛkyia Nana Safodu Information Center wɔ Asante Mampong ɛna afei Amraga Junction Total Filling Station wɔnom ɛbiem ɛwɔ hɔ yɛda mo ase papaapa Nana Akua Koko wɔ ha Evangelist Samuel Mensa Sikapa Pastor Julius Naba team no nie ɛna afei Ishmael Howard ɔno ɛne me producer Dan Dan nyinaa no ɔbɔ me chidom ɛne adɔntene sanso ɛna Beluchi ɛwie ɔno bɔmɔde ana afei wɔde ɛwura mu ɛwɔ Facebook YouTube Mr. Wadama ɛyɛ follow like comment and share na YouTube no so wa subscribe na wamia notification bell no ɛde ama me brand so ubenya notification no edi no ɛyɛ Marcos na mom ɛnɛ ɛdɛ mame kan kyerɛw sɛ the pen can make mistakes. The pen can make mistakes. The pencil too, but it has a good friend, the eraser. Only a true friend erases your mistakes and helps you to improve. The pen can make mistakes. The pencil too, but it has a good friend, the eraser. Only a true friend erases your mistakes and helps you improve. As you say, pena yɛde twerɛ etumi wo twerɛ a ɛbɔ hɔ a na wayɛ mistake ɛwɔ wo ntwerɛeɛ no emu. Okay? Saa pɛpɛɛpɛ ɛna pencil nso wode twerɛ a wotumi yɛ mistake. Nanso so pencil ɛwɔ ɔyɔnko pɛ bi a abere biara no a ɔbɛyɛ mfomsoɔ no ɔpepa ne mfomsoɔ no na ɔboa no ɛma no etu mpɔn. Nti ɛyɛ adeɛ mmienu pen ɛyɛ mistake but oni adamfo pɛ bi wɔ hɔ. Nti ɔyɛ a ɛturo bi ana de pen no atwam anaasɛ ɛturo bi kora wotumi ti pipa no ɛde firi hɔ. Nanso adeɛ baako ne sɛ pencil deɛ ne tiri yɛ yie ɛma wanya ɔyɔnko pɛ bi a ɛyɛ eraser na otua ne to hɔ no. Nti bere biara pencil bɛyɛ mistake biara no wobɛhunu sɛ eraser adane ne ho ɛde ama no na wɔde apepa mistakes no na afei wasan atwerɛ foforɔ biem ɛde kɔ n'anim na kyerɛ sɛ ɛno no ɔtu mpɔn no ɛno nti no ɔwɔ pencil wɔ ɔyɔnko pɛ bi a abere biara no a ɔbɛfom no ɔpepa ne mfomsoɔ no na ɔboa no ɛma no ɛkɔ n'anim. Ɛno nti maame bisa wo baabi biara wowɔ biara sɛ wowɔ deɛ no ɛyɛ pen anaasɛ pencil. Ɛyɛ asɛm a ɛwɔ sɛ wobisa wo ho saa bere. Menim sɛ obiara ɛwɔ adamfoɔ. Obiara ɛwɔ adamfoɔ. Obiara wɔ obi a osusu ne nsɛm ɔkyerɛ no sometimes asɛm bi koraa wɔ hɔ a ɔntumi ne nua a ɔne ne firi yɛfunu kuro mu ɛbaayɛ no ɛnkyɛ but obetumi ɛne n'adamfo akyɛ. Na mimisa wo sɛ saa adamfo kuro yi ano sɛ wɔyɛ mfomsoɔ a obetumi akata wɔn mfomsoɔ no so. Obetumi apepa wɔn mfomsoɔ no na watenetena wo
ama wakɔ w'anim abrabɔ mu anaa wei ɛyɛ asɛm a awia yi mebisa wo medin ɛde Marcos na yɛbɛkɔ na yɛne yɛnua baabi akɔdi nkɔmmɔ Mavis na ɛyɛ asɛm o yɛne Mavis ɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ fidua yi mu ɛda onye nipa foforɔ yɛyɛ nano memenda do okay ɛna producer ɛne Mavis yɛsɛ ɔmo kɔyɛ follow up ɛwɔ ne case a ɔde baayɛ no ɛho na yɛhunu kwan a yɛbɛtumi afa so aboa ne san sɛ saa bere yi a yɛkasa yi May onyina yie wɔnyina yie so ɔhunu ogyina kɔnɔ nti no sɛdeɛ kyerɛ bia no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛboa no na nneɛma ɛkɔ yie ɛde ma no ɛno nti yɛyɛ follow up na ebi a ɛne no ɛda a ɛdi nkane a wɔn nso wɔrehwɛ akoma mu nsɛm dwumadie no yɛnkɔsi mfimfini ɛma wɔadwene mu ɛnyɛ ɔkresene ne nti yɛbɛpɛ sɛ Mavis ɛbɛka asɛm no biem na owie a yɛde deɛ ɛwɔ hɔ nso ato ɔmanfoɔ ne atiefoɔ ani Mavis mema wo aha na wo ho te sɛn Patro Akopaa adom na ɔyɛ funu no nso Patro Akopaa adom akora no ɛyɛ na wɔwo so Patro ane wote ne nka Patro ane wogye de me Patro this week last week no me call me ne bra call ye adwuma mu onom no ade kyɛn me call hospital ma me yɛ sɛ nka me call check up akɔhwɛ the way akora ne tete me call ɔmo sɛ bibia yɛ okay by 2 months na man ba antenatal nti me nkɔtwa scan wo ɛdwo so zongo junction a me nkɔtwa scan wo ɔnom na me fa mbrɛ ɔmo Monday okay ɛno nti mbɔmmɔde ano hyɛ wɔn nsɛm no ase na afei yɛmfa deɛ aka nso nto atiefoɔ anim Mampacho bɛrima bi a na me ne no wo na meyɛ adwuma wo adwo so manhyia ti adwuma no mu na me de hyia bra bi a na wɔpɛ sɛ nkɔ na metena ɛna me pene so ma no ti me ne ne te wɔnom no ankyɛ na nyinsɛn bae ɛna me ka kyerɛ na ɔma me sika kɔ antenatal me kɔ check me bɛka kyerɛ no sɛ menya bosome mmiɛnsa wo May ni ma me kɔ check a me ka kyerɛ no no ɔsɛ ne ɛnyɛ ɔno nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛgye nyinsɛn no ti wagyae adwuma no kɔ me frɛ na ɔmfa ɔde me ato blacklist de sɛ me de obi phone na frɛ no ti maya me nya na me de me asɛm ba sɛ momboa me na me hu bebi nti menim sɛ ɔka na asɛm yi waka yɛ asɛm no paa ɛna deɛ onim nso ɛnɛ ɔno nso atimi ate nsɛm no ase bebree na mmom ma menka nkyerɛ wɔ sɛ baabi a wowɔ bia no ebi a na wɔn nso wɔ problem ebi a na wɔwɔ haw ebi a bɛrima a wɔne ne wɔyɛ ɛnɛ wɔgya nkora no nyinaa ɛde abɔ wo so wode wo ba bi ɛkɔ secondary school anaa wo ba bi ɛkɔ JHS wode wo ba bi akɔto adwuma mu a nka ɔresua efie no bi kura na bɛrima yi kura wɔne ne wɔyɛ no ɔmfi wo ma wɔnhwɛ nkora yi ɛno nti kyɛ sɛ wode yɛ paa na wudia na wode hwɛ wɔ no na wɔnyɛ sika na akɔto school wɔnyɛ sika na akɔto adwuma mu ne ade na aberanteɛ bi a ɔntumi nto ne zip mu ɛkɔyɛ akɔfa wo bɛyi wɔnyinsɛn no wie yi a afei deɛ ɔsɛ akwaraa no kora no ɛnyinsɛn no ɛnyɛ ne dea nti ɛsan ɛde burden ɛba abɛto wo maame no ɛna afei ɛyɛ abusua no nso ɛso wodeɛ ɛma no ɛha wodeɛ ano sɛ wobɛtutu mmirika na wode w'asɛm no aba ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV na yɛtu ho anamɔ ɛde ama wo ɔbɛgye nyinsɛn no sɛ ɔse nyɛ ne deɛ a yɛbɛyɛ DNA test na afei yɛhunu akora no sɛ yɛwo deɛ sɛ ɛnyɛ ne deɛ na afei yɛtumi ɛhunu sɛ bɛyɛ a ɛbɛhyia wo ɔbaatan no nso wadesoa bi ɛde afiri wo so ama wo nti no hyɛ ne nso ɛma me san so ɛna ebi a yare bi ɛda wo so wode akyini a sɛ yɛsi duabɔ a wo nso wobɛtumi ɛde aba na yɛahwɛ mu ɛde ama wo sɛ ɛyɛ duabɔ a
yɛbɛhu na afei yɛde deɛ ɛda so ato baabi a ɛda na watumi anya w'ahotɔ san so na ebi a ɛyɛ agyapadeɛ ho nsɛm wo maame anaa wo papa bi afiri mu agyapadeɛ no abusua agye de akɛntɛn so a sɛdeɛ tie bia no ɛno nso ɔde ba yɛwɔ lɔya obetumi aboa yɛn ama yɛtu ɛho anammɔn so ene na yɛde ama wɔn nti sɛdeɛ problem no esi tie bia no yɛse ehia wo a emu ɛntena fie na ɛmfa nhyɛ wo ho bɔmmɔde ansa wɔde bɛba na yɛntu ho anammɔn ɛmfa ɛma wo yɛwɔ kumase asokwa yɛne kumase mall main entrance no ɛna edi ɛnhwɛ ne mu nti sɛ woba na wofo mu kwane a ɛyɛ afrɛ production line sɛ yɛ 0245301462 0245301462 ɛna 0530507849 0530507849 na mame emra osobie na wosi abrantie ɛfrɛ ne sɛn Peter Eche. Peter Eche yɛ die ni Pacho ye 50-50 ne papa ye anguna ne maame ye mfante. ɛna wo nso yɛ Pacho mimi ye anguna complete maame ne papa nina. wohyia no wɛ Pacho adwo so menhia. na mo yɛ dɛ Ne ye paano adwuma wo ho no. okay ɛna wohyia no Pacho ne. wohyia no ɛdi sɛ ansa na wonyi sɛ Pacho mihia no February 4th nim. Saa February month nim na na menyi sen. oh wohyia no February 4th Pacho ne. ɛna wonyi sɛ February nim a. possible menti ase wohyia no February Pacho mihia no before so no ba adwuma mu honom no. Na me saa month nim no. Na me menses me ba 4 days. Me dia na ba 4 days. Ti na ma menstruate ama etwa na de kye na me oba adwuma mu ho no. Nti ono ba e me hu no ma menstruate the whole month ni bio. Ti the following month na ye March no. Na eno nso si ya me hu bibia na me ka twere na o ka se ne me ko hospital no. Ti wo hospital ne sɛ wonyam abosom sɛn Me ko hospital no ma miska ma me ko na 5th May ni mu na me ko ya o mo se menya 3 months. one of us kase fakɔ Pacho no ana ma wo mi. ka kyerɛ sɛ yenyi nsɛne anaasɛ bia wo yare no sɛ jiska no kɔhwɛ ho yare Pacho me ka twere ne se month no March ni mu aso menya me menses. Nti o ma me ko to test tube ma me be check e ono kra no on gin don to ma me ko to 2 times test e wo no anim e mo hu ye na me ka twere se nko o ma miska na me nko hospital no se ai sa month ni ma maka twere that means afi na enya month nti me ntwen na nko animu kakra nti May ni mu ansa na o ma miska no ko ya sɛ twɛn ne nkwa animu kakra ansa na sɛ hɔ do wagye ato mu sɛ akra na nyinsɛn no yɛ ne dea Pacho okay nti esi dan na afei ɔsan bɛka sɛ ɛnyɛ ne dea nti May nim na afi de ogya adwuma no mu okoye no na me ka twere nse nka o ma miska nko ti May nim 5th May no ma miska na me ko antinenta o mo se 3 months 1 week na me frɛ ne ka twere nse me ko se na o mo ka no se 3 months 1 week ni dia enye ono a onyi sɛn nti na ofiri adwuma no mu ana Pacho o ka kyerɛ me se adwuma ra na tete no ase adwuma no paano ni bi hye a o mo bake na bi hye a o ti free o mo payment ni ti adwuma ra na tete ni nti obegyae ɛyɛ sɛ nyɛ wonyi nsɛn nti na no wɔ dwane Pacho de saa na ono kan ba minim sɛ nyinsɛn no so kan ho dia okay nti sɛneɛ na akɔyɛ mpramɔtwe nti na wote ne nkyɛn wɔ fie Pacho de na adwuma mu honom na na ayɛ wo oh baabi a moto paano no a Pacho nti a mokɔkɔhyɛ wɔ fie ni ada ya nto paano no mu adwo no makɔ wurewure mu Pacho de ye ni off day ni ye Saturday ni ye nya adwuma okay nti Saturday na monyɛ adwuma na ɔde wokɔ fie Pacho ono wa bai wa han dan yɛsɛ na ɔhan den ansa na wɔbɛyɛ adwuma an bebi adwuma ra no kɔfa ne free bai ne de minim ho ti minim so han dan wo ho de ba oba menhia ho ne de no oni dan wo wa na ɔne na nkɔ ne baabi a nso da Pacho de sɛ bia na wɔteɛ ansa na adwuma wura no ɛbɛfa no aba adwuma mu hɔ no ɔde wankɔ hɔ da Pacho de me ka se o ma me ye nkɔ ne maame ho ye o se ne maame wo tema nti ye bɛkɔ saa na nse ne ba Pacho
nti mefa ne phone a unhu number sɛ bia ne maame anaa ne papa number ni na wapeke nti ne numbers no wohu a woyɛ dɛn kola unhu ne maame number on store obi adin wɔ so but wa store by wayɛ no boys din ni bi nti sɛ wofa a boys unhu din bi te particular sɛn ebi wa ɔyɛ no senior brother 80 ɔyɛ no boys asɛ wohu abɛgye sɛ ne nan fofoɔ numbers sɛ senior brother 8 deɛ na nka wafa ne bra pani but ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ n'ataa no ne ɔyɛ ne twin brother ɔno mefrɛ na nyinsɛ no baeɛ a na mefrɛfrɛ no na ɔka kyerɛ me sɛ bɛrima no na ɔne me akɔ me maame hɔ ana na meso daabi na ɔno koraa ɔyɛ n'adwene sɛ mene ne kɔ me maame hɔ deɛ a nka deɛ ɔno bɛka ho ɔno ne nua no bɛka ho na nka nyinaa yɛakɔ nti ɔhu sɛ asɛm no ɛkɔ anim sɛ ɛba saa deɛ ɔno nso bɛka ho bi no nansa na wɔbɛka akyerɛ me sɛ ɛnyɛ ne biribiara no ɔyɛ n'adamfo kɛkɛ ɛna ɔne ne nam nyɛ n'abusuani no saa na n'adamfo no ka yɛ na saa na Peter no ɔka patro saa na n'adamfo no ka sɛ nyɛ ne biribiara no ɛnyɛ ne biribiara biribiara no ɔno ɔtwe ne ho sɛ deɛ ɔnyɛ busuani patro ɔsɛ ɛnyɛ ne nua no okay ɛyɛ adwuma mu na ɔmo bɛhyiae ɛna wafa ne sɛ ɔyɛ n'ataa because ɔno n'adamfo no yɛ twin na 80 no nso yɛ Peter no nso yɛ ataa nti ɔfa ne sɛ ne nua na deɛ ɔtɔ paano no wɔtumi kyerɛ wo sɛ ebi a ɛdwe so anaasɛ atɔ nsu anaa ebi akɔnɔngo ɛna ɔkɔfaa ne firi ba a ɛhɔ so ɔmɛto paano no wɔtumi kyerɛ wo sa kura na wɔte so ansa ɔkɔfa no patro daabi wɔn nso wɔn nisa no patro daabi maame ma doctor doctor Mami, akraba yena. maame na wo ko Nyame adom. Na wo so nyame adom Nyame kɔ so hyira mo. Mebɔ mpa yɛ sɛ Nyame hyira mo. Asɛm no ano den. papa So, tie bɛ kɔ power special yo, medase ansa na fa number ne to dwa. Sɛ ɛna ɛsi adadeɛ ni hɔ. Nti nipa ntumi ne di fie. dabi Ana akɔfa yarewa bebree ɛde abrɛbrɛ bo yi. Na yɛsɛ abrabɔ yi. Wɔntumi amɔ ne yie a wɔnsɛm bebree. Meka me Nipa kyerɛ bia no so wɔntumi ankora ne yie a nso wɔde die no no mu yie a ɛno so yadeɛ bebree. Na so power wɔ hɔ yi deɛ. Yɛfrɛ 0244 0244 54 54 44 44 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 ɛna 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 WhatsApp no sɛ ɛhɔ na doctor sɛ fɛfɛ no ɛbɛtew pressure no so yadeɛ bi wɔ hɔ koraa me sɛ ebi a na nte saa doctor kato so a mepaakyɛw ɛne doctor ɛntwetwe nkɔmmɔ wɔ WhatsApp no so na ɔma wo abotɔyɛ mu ɛyɛ 0555 0555 79 79 78 78 0555 0555 79 79 78 Ebi a mepaakyɛw paputuo jaka wosu besi wɔ fie ase Jagbo police station hwɛ ne mu yɛ pɛɛ ebi a yankwanta ne hɔ saa nso na ɛyɛ nkran akwabenya ACP kwantempɔ no so power bus stop hɔ a ɛne yɛ aso yɛyɛ yɛwɔ takoradi a ne yɛ Anaji Estate ahantama awura bank no nkyɛn mu to anamɔn na ne yɛtete wo nipadua no biara fisɛ power ana emu no nyinaa ɛwɔ Dr. Diabenant That's Ibru. Say dear, Nyame adom ara kwa. If we say a starting board, they will say, enipa da sani wo sa mekyerɛ wo kidney. Sɛdeɛ akoduro biara. Amanfo atwia na ma saa kwan so paa yɛda mo ase. Sɛ ɛyɛ a yɛbɛkasa mo ma yɛ mmerɛ ngu mutie na monkɔ so a na monyɛ ne saa. Obi na wobɛhyia no wɔwɔ saa wɔ haw no a na wabɔ no amanneɛ. Ɛsiane sɛ deɛ kidney ni yɛ nipa da sani no ɛnyɛ fɛ ano ɔdene. Na ebiri biara yɛtwe nipa adwene kɔ so sɛ onipa da sani you are what you eat. Yɛka yɛ a na yɛse yɛboa. Sɛsɛ yɛdidie no kɔfo ɔhaw wɔ yɛ ne amanehunu ne atete abrɛ yɛ. Kyerɛ sɛ nipa a yɛwɔ kyematɔ wɔ kidney hɔ no ɛyɛ bebree na nokwasɛm nie me a mete akora deɛ mehwɛ a yɛ a na metɔ da na mesuro na mehome te na meyam hyehye me ɛfiri sɛ sei paa ne yɛkɔ no deɛ a ɛne yɛ ano ɔdene o sɛsɛ kidney stones kidney nephritis kidney kidney cyst na kidney bɛsi aba a ɛgyina hɔ no nsuo gyinam
nsuo gyina mu na ahyehyɛ nsuo dɔntwɔn na ɛso wɔ ɛno na abɛte sɛ wo yam yɛ wo ya kyɛ sɛ wo sisie bu sɛ gyei atwum sɛ yaa na afa w'akyi kaseɛ nim na asɔ pɛn akyi kyɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ na kidney hwɛ o kyerɛ sɛ yɛka 60 bi ahono kakraka abutu ho wohwɛ a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ na ntwom nokwasɛm nie momma yɛnsesa yɛabrabɔ o yɛdidie no momma yɛni mmra yɛn ho so o local food no momma yɛnni na yɛnya yɛmpɛ wei no na yɛa na nkurɔfoɔ bebree ka sɛ abibiduro deɛ wo no bɛsɛe kidney saa ɛne ɛbankye nso bɛsɛe kidney o na bɔɔdeɛ nso so asɛe kidney ɛsiane sɛ nnɛ obiaa gye tom sɛ bɔɔdeɛ koraa no wotwitwa bɔɔdeɛ gu nsuo mu na de ɔka ne sɛ watermelon ka ho koraa ɛyɛ adwuma paa na adɛn nti na wadwene yɛ sɛ bɔɔdeɛ no a yɛdi na hahan no anaa ne hono no ɛbɛtumi yɛdi wɔ haw abrɛ nyame ɔbɔ adeɛ no wɔsese hunu sɛ yɛbɛyareyare ɛna ɔma yɛduro na mohwɛ paa sɛ power yɛ ama a nka yadeɛ kɔdiawuo korankorɔ yɛyɛ brɛbuo mu yadeɛ hepatitis B ne ne C ne ne D no anka yɛbɛyɛ ne dɛn anka bɛku yɛne o obi koraa se apatasi bi enke beku yɛ papa ɛsiane sɛ baa ɔbaeɛ no wɔama sɛ wɔbɛdi yɛ ho agorɔ daabi ɔbaa sɛ wɔbɛdua ne ho boa ankasa ɛnso Awurade nam n'anim onyam so ne n'ahoɔden so power ɛna ɔde ho aduro ɛhyɛ yɛn nsa nti yɛdi specialist no ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ specialist ɛwɔ chronic diseases yadeɛ akɛseɛ ne yɛyɛ specialist wɔ mu ɛno nti ade nti na wo a wogyina hɔ wogye wo ho akyi wo na mekasa kyerɛ wo no ade na wogye wo ho akyi nye ɛsiane sɛ woanhwɛ yi a ɛtɔ biribi na wobɛduru hɔ na afuro bɛsi aba nsuo gyinam paa nsuo gyina baabi fish ni mu a ɛha adwene mpakyɛ otua na mɔntɛmpa na saa mmerɛ wo bo no ɛyɛ wo ya wakyi ɛyɛ wo ya wo mfe no mfe wo kɔda anadwo a wontimi nna ayɛ na wo ho kyiri w'aduane koraa ɛnyɛ wakɔnɔ o ɛnna deɛ buobuo kyɛ sɛ nnipa da sɛne a wokɔe me ankasa mekɔe me ho kyere me wae mempɔ so yɛ me sɛ ɛhɔdwo me honam yɛ me mmerɛ makyiri twe me bo twe me memfe twe me deɛ a nokwasɛm ne ɛmu ɛya na mmom me deɛ mekamfo ama wo sɛ aberanteɛ no se fɛ yi ase kaa na wobɛforɔ na woduru hɔ a wo sɛ bɛsi wɔ aduayaa junction na nkran pumpuni mantam so wosi mesi wɔ kwabenya ɛberɛ a wofiri pokuase ba kwabenya ɛyɛ kwabenya sa pɛpɛpɛ na wofiri kwabenya nso so kɔ pokuase a ɛyɛ kwabenya asekyerɛ ne sɛ ACP kwantempɔ no so pɛɛ kwan ne mfimfini pɛɛ na yɛwɔ ɛna bio takrade nso yɛwɔ Anagye estate bɔ mmɔden no mfa namba no to dwa na gye namba no ntɛmpa ɛsiane sɛ deɛ ɛkɔɛ deɛ ano wɔdene papapapapapa typhoid so hayei na ɔno no wɔhyɛ cage mu nti ne ko dere nokwasɛm nie typhoid no di ne din simple yɛkyerɛ onipa typhoid aku mu wɔ wiase a wobɛhunu sɛ yes saa ɔbae papapapapapa na wama sɛ obɛdi yɛ ho agorɔ de namba no ne yɛmfa nto typhoid ho nsɛm nto dwa kɛse paa ma wo na tua nammɔ no bra ntɛntɛm na ɛmmoa wo ntɛm so ɛne ɛfrɛ 0244 0244 54 54 44 22 0244 0244 54 54 44 44 22 ɛna 0200 0200 38 38 38 31 31 WhatsApp no yɛ 0555 0555 79 79 78 78 78 78 na yɛmehu yɛ ameyɛ mehyɛ wode aka typhoid ano yi mesrɛ wo woamprɛmprɛ wogyina fidie ho anaa wote hɔ na wohwɛ TV no mesrɛ wo paa o ɛmfa w'abrabɔ nto kyakya ɛsiane sɛ yadeɛ ni bebree akɔyɛ sɛ nka wotua nammɔ ntɛm a wo sɛ obroni bɛka sɛ the earlier the better typhoid bɛtumi atutu wo nsoro ho ama sɛbesɛbe agyanan ne sɛbe dwonsɔ ne ho ahoa no a ɛyɛ sɛ nka ɛfa duro bɛn no bɛsene kɔ ne nyinaa bɛhwie agu yam ɛkyɛ sɛ atɛkyɛ paa na aba wo yam hɔ na ɛno saa no sɛ nyame anyɛ w'adom a ma woannya ɛyɛ papa nom surgeons na wɔmbɛtumi ayɛ wo surgery ntɛmtɛm no a na ɛkɔfa wo yie nankasa de aba na saa mmerɛ yi a wohwɛ me wɔ afidie so yi wɔhu sɛ nsuo no atotɔtotɔ saa atɛkyɛ ne bɔnka na deɛ ɛyɛ a na yɛ ma werɛho no sɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔman bi te sɛ Ghana yɛntimi na nka wɔmoyɛ lettuce no cabbage ne ho ahoanom no anka ɔmoboa ɔmo hoa no wɔfa kɔ na ka wɔatu nsuo afiri fam na spray aduane no so wei deɛ nte saa o gɔtagɔta
enti ama no kwasɛm nie typhoid ni di enya na typhoid betimi ahyɛ wo yafunu mu ma dɔntwɔn te sɛ de yahunu concrete di agum aduane nye wakɔ no typhoid betimi atwe wo ma wo ɛbɛfa wo kwanki ama wo tira yɛ wo ya ɛbɛma wadwene mu nyinaa yɛ kesenene woto a asɛ biribi besi asɛ yeye yankuro asɛ biribi besi wadwene mu afa so typhoid betimi ama wo yɛmu ayɛ wo ya na ne nyinaa nkamfua no ɛma wo na oh ya na meka da sɛ mimi tue sɛ de adeɛ bɛkyɛ metwa me ho te sɛ ton no wɔ kurom ha mesi na maforo abrosan so amanfo ɛnyɛ easy na edura na dwe nam tue ma na wei no wo sese hwɛ a prime bɛya ɛso typhoid betimi am wasiri pɛ ɛna dodoɔ bebree asekyerɛ ne sɛ aboa no yɛfrɛ no salmonella typhi no wɔyɛ aboa bɔne aboa wɔhyɛ kegim ɛna wɔno wɔde spia atwa ne ho ahyia wɔturu no duro kora ɛnka no na ɛno mu na onyankopɔn a wɔyɛ nokwafoɔ de adu papa abrɛ yɛn power specialist ɛba hospital ya yɛfrɛ no kala ya na nkurɔfoɔ bisa sɛ sɛ aduro no yɛfrɛ no sɛ hyehyehye yɛfrɛ no kala ɛgya twiatoɔ ɛno nti no naborɔfo din na ɛyɛ kala no na ne twi din nso de hot so wahu woyɛ brɛbrɛ na wonya binom a ɛbɛboa wo ɛbɛma wo home na ɛte wo ho no woyɛ funu na yɛahono concrete di agu mu na ayere bawe ayi ne sɛ kuntan kyɛ sɛ wobɔ ho so mmɔ wabrabɔ nyinaa sɛ na no nam wiase mu ha bɔ mmɔden kɔ baabi a ɛto na duro biara wo sɛ mepɛ adua ya wo sɛ mepɛ kalakala deɛ de boost me immune system ama me immune system apagya akɔ soro na ɔno nso so immune system na gyina ne nan so na watwe pia na wayɛ brɛbrɛbrɛbrɛ asopa salmonella no typhi no na wo so wade wo ho nti mesrɛ mu saa mmere sɛ mohwɛ me wafidie so a momfa nyɛ akwadworɔ mmɔmmɔdena nkɔ baabi ɛto no aduro bia na monkɔtɔ bi ayɛ anaa no maame bi ka kyerɛ me sɛ kɔkɔbo no moagya ho asɛm ka maa meyɛnya ho asɛm ka na yɛgya ho asɛm ka nso kora ho aduro no deɛ ɛwɔ hɔ mogya no a ɛtu bumbum no bɔmmɔdena no tu anammɔ no bra na afei fibroid no nso ayere kuntaada woyɛ mu no ɛno nso tu anammɔ no bra kɔmpɔ no bɛfiri wo menem ama anigye aba fie ama wo nso wade wo ho drɛse a woagyina adwedwam na waka sɛ nyɛ me nie Bomode de Tianamo Sako 0244 54 44 22 0200 38 31 0555 79 78 78 and then you have much to us and I said, for indigestion and heartburns, no, when you're a beer, escana, motor abba. I feel your cough care have a mixture, a one abba, Ninani, malaria and fear, honey beer. If you are with the town swatcher, compare a beer, cough care have a Mr. Libby. I wasn't then Yatra swatcher, you're boying from amount 52 no, and you need to us here, Emma Hotel, 80 bar. Now I compare a beer ointment, no. No so a year when I'm ya every Ghana, Jam see a human when I'm yaw Juma. Doctor Gray home, I'm a Kuma, see a family home buying. It's only a beer ointment. Wada, a dear Betchano, now I'm what my pa, and a crowd war. Malaria drew papa, ya saw her dear to moon, any sassono, a beer malamis. From my a boy, Viamunia aye, Obia the cuckoo care, Obia no fan of fame, compare a beer malamis nibi. Na also in Kenya intimi emra na bema wuntimi mo pro wasase so de me say onya bema papa e ma no empo ani mo ahwe etu hia langard say enei wo de beje wasase ye enkotwutu be say ba bia drone dia ho de ntimi jiri heba mixture any capsules no jiri eno ana edi wakagina mu wo de wabo afra fa wo hia so nyina no ntwa so waje wasase no wadi so na so bie ani ahoton so atimi aba abusua ni frɛ 0244 54 44 22 0200 38 31 WhatsApp ya 0555 79 78 78 ma ye fi sɛ ɛyɛ Kumasi fi yase Jadbo police station hwɛ no mu and can you kwabenya ACP Quantum so power bar stop of Takrade a Anaji estate. Me say some passino, a ya and Tim Hortia. It's an farm down yet in a home pension quano, what is any minute with you. Why are so branching on to mono, and it's a Oshebe Yoshi, Obantamoa, the son.
Nyame ensha papa eye power specialist. Bomodia na efa weni echre ho. Okay. Hello, Hello. hello, Hello. 80. Yes. 80, good afternoon. Afternoon. Epacha Patana. na what to say? Namia dumo patana answer. Nyame adom 80. Me we ya papa. 80, wada Roma me ni wo edi nkomo kakra. Na Peter Wayne. Peter. Peter de no otopa no no Peter. eche. Or last time I fell no so whatever. Or whatever. I want to free ana like I want an abusia 40. Ono Peter na kasa de me said that name na busu but me assure. Na me pacho Peter ya wo den. Peter o madam for pa ma pa ni semi mi ano. Afa ne se wonu ano no. Me da Ni sese kusia wa. me da sese wabu ne sa ma me na wada Roma na wonim se Peter ne ababa wa bi e friend Mavis de ba bia no moto pa no na o mo hyehye ho. Minim pa mi are. Ade e kakra na wonim fa ho. O se sa e ho no. Na me ye adwuma wo ba bi. Na nipa na me ye na adwuma na nadam adwuma wura na nadam fo pa ne sa big ben ba bi ono so koye adwuma ho oba nadam fo no nti me wo ate na ye pe adwuma mu me ye pe weka ana me ma ne ba ye side ba ate oba ye ho no me ni me be hia na ate pay ho pay no nipa no ntimi pay no ana e ma ono no ko big ben ba bi o ko hia again nti okwaye no ani na bia na ọkatara m sị ọtụ nwa ọba ebe ọhụrụ na ọba na ọhụrụ na ọsị na ni dị na ọhụrụ ọsị me de fine ọkatara m no me na eye manager ba later ọsa be katara m sị ọpese ọkọ ware dị ha m sị na esi akwụkwọ na ọpese ọkọ ware onye abutere na ọsị ọba na nti edidi mu na ọsa be ka sị ọba na fa kwuru na nso wafafuru na ọsị ha na nso yesu wafafuru dị anyị ese ndị nyamia si nso ọnụ ndị no ya really sɛ ɔbɛhwɛ ɔbaa no nti wɔ mu na later wofrɛ sɛ ɔsɛ girl bi aba adwuma mu wɔ na girl no ɔmafa accountant bi aba new accountant bi aba na akyɛ girl no wɔto paano na wɔhu paano a akye nso adeɛ bɛkye no wɔmɛka sɛ paano akye na group da na yɛde atete wɔ nti ɛno mu na ɔfrɛ me complain sɛ sɛnea nneɛma si kɔ no ɔbɛgya adwuma no na ɔsɛ nti ɛno mu na ɔde gya adwuma no na ɔkɔɔ nti na ɔne me didi nkɔmmɔ a ɛna gɛ no so na ɔne me ne mu mmienu nyinaa me ne obiara di nkɔmmɔ ana yɛti bi firi baabi a na gɛ no ɛwɔ no na ɔkɔɔ baabi foforɔ ɔkɔɔ baabi foforɔ na me ne di nkɔmmɔ kama me saa ne gɛ no nso ɛdi nkɔmmɔ baayɛ later no ɔbɛka kyerɛ me sɛ gɛ no ɛkɔtwa scan no ɔbaeɛ no ɔsɛ ɔkyɛke time a ɔno no doctor fo kata ɔnyem ne time a ɔno gɛ no hyia na sɛ n'agye yɛ ne ntanta ne ho na sɛ wagye yɛ wo tanta sɛ because wokɔɛ no gɛ waa na waka no ho asɛm akyerɛ me na gye ne nsia aba nti sɛ wakɔtwa scan no a wosɛ wagye yɛ wo ntanta nti ɛno mu no hello Me pacho mi tie wo pa me do. ɛno mu no ɔne me dii saa nkɔmmɔ no wie no ɛno no ata mante ne nka nti later ɛberɛ bi na mesa mefrɛ no ana ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ saa tam na gɛ ne kɔmpani sɛ ɔfrɛ yi na ɔnyɛ dɛ ɔmfa ana mfae ana ɔsɛ ɔsi wɔ akɔ akɔdii dɛ tama nti last time bi mewɔ hɔ ɛna nkurɔfoɔ bi frɛ me te sɛ nea wafrɛ me yɛ ayifoɔ no ɛfamfoɔ yi bi na ɔsɛ ɔyɛ pa ahemfie bi bi saa sɛ maybe sɛ de asɛm bi aba abɛda wɔn anim sɛ madamfo 80 ɔne ne afa afuro na ɔfrɛ 80 na 80 no mpɛ sɛ ɔfa akɔɔ no
asa wahyɛ da aka kyerɛ ni asɛ muni hɔ nti ɔpɛ sɛ mimi ni 8 ne kasa ɛnyɛ saa ɔmo de bɛto ara nhyɛ yɛ ɔmo ate nti mefrɛ no deɛ ɔno de anko na wɔyɛ busy nti later na mesa frɛ sɛ na ɔne wɔn nana yɛ de yɛde nkɔmɔ nti no ɛno no kɔ wie akyire no later mesa frɛ ɛno koraa no asɛ ɔmo de kɔto ne na menya awɛ madamfo bi a ne ne yɛ adwuma wɔ baabi a sɛ ne yɛ adwuma no ana ɔka kyerɛ me sɛ wahu sɛ maybe si ne issue bi ɔmo de akɔto ɛna m sɛ saa nti ɛno na mefrɛ 8 no ɛna 8 ne ka kyerɛ me sɛ ae biribi saa ayɛ dɛ akɔ so na ɛkɔ wie no ɔmo sɛ every week biara no ɔma gɛ no 2.5 asɛ sɛ biribi saa yɛmfa nsɛ month na ɛyɛ 1,000 nti ɛna wɔse wɔasese wagye atom wagye saa yi no atom but no ɔno ɔka kyerɛ ɔmo sɛ no ɔnsisi sɛ na asɛ nyɛnsɛ no ɔhu sɛ ɛnyɛ ne dea ana ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔsɛ ɛnyɛ ne dea deɛ ɔdeɛ sika kyɛi no na ɔmo ahyɛ ama no sɛ ɔmfia ma gɛɛ no every week bia 2.5 nti sɛ abɔfra no wowia na kyɛ sɛ ɔmo akɔ akɔyɛ dɛ DNA test ɛnyɛ ne dea na kyɛ sɛ gɛɛ na asa atua ne sika back ama nti no ɛbaa saa no koraa mekora no m'ani agye because na menim sɛ bi a biribi sɛ yɛasi no deɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛhwɛ gɛɛ no nti last time bi ɛfi hɔ no wamfrɛ me bia na me so na memfrɛ no nti last time bi na gɛɛ no ho asɛm bɛsi me tirim ana mefrɛ gɛɛ no ana mbusa n sɛ nti mo issue na like mo de call we say na yɛsi 18 years ka no ma no week biara otua ma wa na ɔno si daabi since then no kura no wɔnte ne nka bi nti fiti hɔ no me since me so me frɛ na menya no ɛna si ya wodi afrɛ me na 80 wei no yɛ wadamfo Peter na wɔka kyerɛ sɛ bi a adekodie nti a wɔse ɔnye nyinsɛn no entum osi ni picture o last time bi na wɔka kyerɛ me sɛ wohu message bi ɛwɔ gɛɛ no phone so na obi testing no message wɔsɛ obi testing message sɛ ɔka biribi asa asɛm no asɛ me message no asɛm a ɔkae no na asɛ me werɛ yɛ fi kakra ɔka biribi nti ɔsɛ ɔbaa na obusa agɛɛ no sɛ na saa ayi laawe sɛ ɛho ade a ana ɔsɛ gɛɛ no ɛka sɛ ɛyɛ gɛɛ no ɔde kan wo baako dada ana gɛɛ no ɛka sɛ ɛyɛ ne kunu ne ba no papa ɔka saa no deɛ ɔno no yɛ ti no ɔno deɛ wanka hwee saa message no wɔhu yɛ no na ɛkyerɛ sɛ ɔmo mmienu da so wɔ biribi yɔ saa na ɔno no n'adwene yɛ no sɛ ɔmo mmienu bi a ɔmo wɔ biribi yɛ ɔno nko anaasɛ ne ba papa no nko anaasɛ wɔsan complaini mmarima bi ɛkeka ɔsɛ ne ba papa no nko a okay na mepatwe wo Peter no wo ne nanante akyɛ kakra Peter ɔn sɛ na mewɔ Formula 1 hɔ meyɛ adwuma wɔ Formula hɔ na me mmom deɛ Formula hɔ no mekɔɔ hɔ no menya bɛyɛ na menka megate 2 years but esi baeɛ no deɛ wɔno 5 months koraa wɔanya na ɔkɔɛ ɛna wohyɛ da nim ne su paase bi a ɔsoso mmaa anaa w'ani ebi koraa nyim na no nso wanyɛ ɛno deɛ wunnim bibi asamfa ne esi deɛ ne kasa ne su paa deɛ menhyɛ da nim ne su wadaroma ɔbɔ wɔ maame anan bi a ɔpapa anaa ne nua bi din kyerɛ o ne deɛ ne maame anaa ne papa deɛ wɔamɔ mu biara di ankyɛ me but deɛ na ɔwɔ company sɛ ne brada no ne brada ɔsɛ na ɔwɔ company sɛ ne brada baako bi yɛ police ni ɛno apɛ since then no n'abusuani biara ne hɔ nom a ɔno ɔbɔ ne din kyerɛ no apart from ne nua no a na ɔsɛ ɔyɛ police ni ne nua asa no na wɔsɛ wei no baby daddy no
ɔno ɔne na da na message no hu wɔse na yɛ na ebi a wɔda so ne wɔ hɔ wɔne ne da enu nti na ebi a wɔsusu sɛ ɛnyɛ ne dia no because ababaawa ehu na ma ne eti ababaawa no ohu na ma message no deɛ ɔno no ka kyerɛ me no to me no ɔno no na ɔno no deɛ na agye yɛ ne sɛ ebi a gɛ no ɛyɛ dɛn ehu obi foforɔ wɔ n'akyi na ɛno no wɔhunu yɛ no sɛ wɔhu sɛ bi a girl no ɛfa obi foforɔ wɔ n'akyi a wɔhu yɛ no wobisa no sɛ bi a wɔne ne gya yɛ tama wɔhu yɛ no na lady yɛ anyem anaa wɔnyem yi saa tam na gɛ no nyim o na gɛ no nyim a na me atɛ gɛ no afrɛ me akɔmpani ne ho asɛm akyerɛ me a na me mebu afu a me mebusabusa no ana na ɔno nso ɛwili gye saa asɛm no akyerɛ me mepatwo before a ɔbɛkɔ baabi a na ɔto paano na ɛhe fa na no ɔte before ɔbɛkɔ baabi a na ɔto paano wɔn sɛ na ɔhan dan a na ɔte wɔsɛ na ɔhan dan na ɔte hene fa pɔte asɛm wɔn deɛ ne sɛ me no ɔbɛto me wɔ formula 1 eti ɔbɛto me formula 1 ana eti no fine formula 1 no na otumi kasa bi a ɔkɔ na ɔtaa kasa ɔkɔ bi yɛkra fɛnsɛn kronom kuro a wofiri kronom wofiri ansa na wakɔ kronom no hello ya mi pacho mi tie pa kuro wɔsɛ breman na ɔtaa ka ɔsɛ ɔno ɔsɛ ne girlfriend bi wɔ hɔ a wɔwɔ saa side wɔ but ne girlfriend no me no na menim ne number menim ne hwee me de o girlfriend de me de adwuma na yɛn nyinaa ya behyia nti no me saa ne ana eti na nkasa na menim ne su ɛne na ɛyɛ ankasa so akyɛ sɛ bi a menim sɛ nka bibi sɛ a sɛnka wɛn mu nyinaa sɛ metumi ayɛ o formula otimi kasa bi a ɔkɔ ne nam fofoɔ ɔmo kɔgye ɔmo ani ɔmo kɔyɛ sei but me no me formula on me call no adwuma nti na me call nti saa ne ma no me na I'm not used to it me de ɔka kyerɛ nso ɔkɔ de a fine ne ma ka kyerɛ nso ɔno de ɔno nyame nso na ɔkɔ no waba nti edidi ni saa na kyerɛ ebi kyɛ adwuma no na ɔyɛ ɛfiri formula no Daroma ɛyɛ na what try ne number no so ama yɛ ne na didi nkɔmɔ because say sɛ ɔwɔ tema sɛ wɔwɔ kumase na ɔde ne ho asi akyerɛ sɛ wo frɛ no ɔbɛka nkwasi asɛm nko ana akyerɛ wo because onim sɛ obiara nim baabi a wɔteɛ ti wo frɛ no abufu na ɛyɛ ne number no mu ntumi nkyɛsi baabi a wɔ ɛno deɛ tracing deɛ yɛ ɛnyɛ yɛ adwuma saa sɛ yɛbɛ trace yɛhu baabi kora a wɔte anaasɛ biribi saa kora na nke betumi aboa yɛ ba sɛ wɔwɔ tema sɛ wɔwɔ kumase sɛ wɔwɔ hene ɛno because on the one thing is last time began na ka kyerɛ me sɛ ɔse wɔfrɛ 80 sɛ wɔwɔ kumase a like ofiri big ben wɔwɔ kumase a wɔyɛ adwuma foforɔ nti ɔka saa sɛ ɛno mu no mefrɛ 80 na ankasa ɛno mu no ana ɔno nso ka kyerɛ me sɛ wɔwɔ tema eti na ama me nkura no me no ma agyen ayɛ me ntanta nso na gɛ n'enyim obi a wɔnyim gɛ na pro aka kyerɛ abusa baabi a wotu wo gɛ ne tu wo kuma se sɛ me me fra wɔnyim so wɔ tema se sɛ eti na ama ate nkura no me wɔno kura no sɛ na osi ka me nhyɛ da nhini ne bibi sa eti na nkasa me no kanka me de the best thing is the number no so if you miss the number no hu baabi a otimi wa ɛna nka me hu sɛ sɛ bɛ wɛ middle nti wo deɛ because my friend teacher no ofa ebi do be kan sɛ stay na obi oda so tema ebi tuma ba sɛ no ni tema nso no kuma asia wo deɛ yɛ afrɛ no na yɛnhwɛ de yo mate boa yɛ saa na yɛhunu kwan ne yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa yɛ nnuabɛn na n'asɛm no koraa yɛ ma werɛhɔ dodo why
Yo, Mati. Okay, me that's it. As here for Peter Eche Nadamfo and Yanino Ekodi and Komono Peter Nadamfo na just say at here for ye follow up na yeba ye the new development no ye de ebebremo na miami yase na me ba ye no kra no ensem bi ohɔ a ɛyɛ na menti ase sabi so sabi anya ado se ma ne meme bi akɔyɛ nkraman kraman de baabi a ye benya ye hu bia ne ye di atwem baabi a wutwam abonsa kraman ne kraman kwan mu kra ne twem se sabi so sabi anya ado nipa no ya ba na ase no ye kwa akɔyɛ ɛno nso nka make say nka sex ni die nka ɛyɛ ne dɛm ɛyɛ private ɛyɛ dɛm oh papa Marco, ebe na mpom te say boko pa na so na mi adom me ho yɛ ebe ne yɛbɛkɔ ni akɔgye Dr. Amuenupa Zahara yɛnkɔ Marco medase e wakonya kese a ode amami na mede encha sonko so free currency aso ye ema ahwefo ene atiefo nyina ebe metena sisi ya no hu se currency nupa e wodwa so a ye frɛ no Zahara mixture ene ne capsules a ye numbo ma ye frɛ no Zahara G capsules Hindi herbal mixture ana Zahara man capsules ye no imu nkomo emu adanse ene apomudi mu nkomo ana ye de beso mo awie no do fo nkomo ya hyase ye de ye adura ye frɛ no Zahara mixture ene no topaya ye num eboma ye frɛ no Zahara G capsules ana edi kan ahyase e wo ye nkomo twetwen yi mu na sa no emienu e ye adura oba ene bema etimi nom na uyo oba na utie me na untimi emu nsa oba bi wo hɔ a 2 years 5 years ni onya ne menses da oba bi so wo hɔ a onya ne menses no but onya pains ene amane pa no namu so uyo oba na untimi emu nsa adura ene aba medi ho adanse akamfo ede ama se beboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa uyo oba so na wo hɔ na innam yare ha wadwen oba bi wo hɔ a me say infections pa adokoro no innam yare bi te se gonorrhea syphilis anase chlamydia ene na betena aya na impempi no eba ne sa oba bi wo hɔ a etimi ma ensansa bi etimi etigu na hemfi hɔ prekese oba bi so wo hɔ a etimi egya no yale oba bi so wo hɔ a ya no don so ya awo sa wo yo ba na ochisa na nnam yare ene wabetena adura ene aba oba midi ho adanse ede amawo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa wo yo ba so na utie me na white pa hawadwen oba bi wo ha me se white no adokoro no ene na betena wako ako for so many years ohun seseye bia eba ne sa enam se white no atana no so akye no sabi amana himfie ho na bie kakra se wo yo ba na otesa me se ensuo na egugu a sabi pampan ni wo mu no Zahara mixture ene Zahara G capsules no ya de eduro no abase embeboa wo Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pedro na ye frɛ no Zahara mixture ene ne topa ye frɛ no Zahara G capsules enu ni adura onoma ebeboa wo enkekaye na ɛha wadwen no ensuo na sabi egugu wa pampan wo mu no ebesa aboa ama ohimfie hɔ no akye ama hɔ ayo yopo ti sa wo yoba na utie me na white no ene wabetena me say Zahara mixture ene Zahara G capsules eduro no enu ni adura onoma ebeboa wo sa wo yoba na utie me na uni atenka me se wa aduro ene Zahara mixture ene Zahara G capsules no sa wo ye bema pa na utie me na nnam yare ha wadwen bema bi wo hɔ a wakowura tokorobo ni mu me kyerem san watete aye no ho wafa nnam yare bi te se gonorrhea syphilis aya na eba ne sa etimi ma ne bema no fonwa na efon ne bema no mu ahoɔden nyina aba fam bema bi so hɔ a aya na ensansan ekrokro bi ubosa abatoto ne bema no ho bema bi so hɔ abonsa enso man bi enso fitaa bi boso ɔkyema na eba bema bi so hɔ a aya na ɔdwonso a na ɔte so na ohuna man bema ment na ho emien fa roba ento bema mu ansa na wachini apɛ
Zahara mixture any Zahara G capsules a drone white kwan Quadra store be a bell pharmacy shop be a bell herbal shop be a bell what's so pedro na your friend no Zahara mixture any Zahara G capsules no and no near dra onoma ebeboa yɛdrɔ ɛsɛ bua dɔfo bia ɔno nko obedwale awie no na ne ho ɛkeka no obi wɔ hɔ a de bia bɔ so obedwale awie no na yɛ sɛ de bibi ɛnenam no hɔ no saa deɛ we ɛne na bɛtena bacteria infections na ɛtetew no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules aduro no ɛno ne aduro a ɔnoma ɛbɛboa wo ulcer na ɛtew so a ayɛ krankɔ a wakɔ for so many years no obi wɔ hɔ a mesi odi ya na ne yam ɛdan no the moment aduane bɛtɔ ne yam no wobɔnsa ne boa no nyinaa ɛhyehyɛ no ne mfe wakyi nkasɛe ɔdɔfoɔ wo ulcer na ɛbaa na ho yera wo no mesi wo last stop no aba Codra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo si wo pedro na your friend no Zahara mixture ɛna ne topa yɛ friend Zahara G capsules no ɛno ne adura onoma ɛbɛboa na yɛnnure ekuta nuanunduro bi ɔdɔfoɔ sɛ wo hɔ na wo weak immune system obi wɔ hɔ a ɔnante kakra bi ano wabrɛ de bia wayɛ nofo jalien ketenkete ɛha wadwen de bia wapɔmuden no ɛwɔ fam wonko a ɛwa ɔdɔfoɔ wabɔ 10 years ni woda ho ɛbɔ wa de bia infections ɛno wabɛtena utreat a ɛkɔ na aba ɔdɔfoɔ mesi waduro ɛyɛ baako pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no Quadra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn utɔ aduro na unti biribi ase ade frɛ number yi 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 other for number no so the TV no so etu de fa bibia onti asie bia ofrɛ ye benya daagye akyerɛkyerɛ mu yɛbɛkɔ yɛdura yɛde abɛdwa so a yɛfrɛ no hindi herbal mixture na saa duro we yɛde abɔsɛ ɛmwɔdofo bi a ɛtudi malaria ɛtete no dɔfo bi wɔ hɔ a de bia bɔnsɛ naapɔso ɛwe no de bia bɔnsɛ ɔno nko a nanum ayɛ nwonwono ontimi endidi ɛnyɛ kama wasɔre anopa no bɔnsɛ ɔno nko a ne energy level no ɛwɔ fam de bia bɔnsɛ na pomuden no ɛwɔ fam ɔdɔfo wo malaria fever na ɛtɛwo so no wohia aduro na yɛfrɛ no hindi herbal mixture no ɛno ne adura onoma ɛbɛboa nipadua no wo typhoid fever na ɛtɛwo so no ɔdɔfoɔ fa hindi herbal mixture no ɛyɛ waduro ɛsikyɛ yale na ɛno wabɛtena no Codra store pharmacy shop herbal shop bi ɛbɛn wo se wo pedro na yɛfrɛ no hindi herbal mixture no wo pressure na ada no dadwe no wako no ɔdɔfoɔ mesi waduro ɛne hindi herbal mixture kɔbaa bi ɛtɔn aduro Ghana ha wo se wo pedro na yɛfrɛ no hindi herbal mixture dɔfo bi wɔ hɔ a ɔyɛ adwuma wo agya ho ɛba ne saa bɔ sɛ de bia na pomden no ɛwɔ fam ɔbɛsɔre anɔpa no bɔ sɛ nipadua no ɛnsi yie ɔdɔfoɔ mesi wo hia aduro na yɛfrɛ no hindi herbal mixture no ɛno ne adura onoma ɛbɛsiesie nipadua no de bia meka mentena hɔ ɛmma yareɛ no ɛmbɛto ɛmma wo nyɛmɔbɔ ansa no wɔtɔ namɔn Quadra store sisi a pharmacy shop bi abɛn herbal shop bi abɛn wo se wo pedro na yɛfrɛ no hindi herbal mixture no ɛno ne adura onoma ɛbɛboa nipadua no asiesie wo ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ mɛmɛduro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules na saa duro yi ɛyɛ duro a yɛde aba sɛ ɛmbɛboa bɛrima bia sa woyɛ ɔbaa anaa bɛrima na wotiemie ebia ɔbaa no mesrɛw ebia na wokunu ɔmmɔ no ho mmɔden etu wotia no akɔtɔ duro no bi ama no bɛrima bi wɔ hɔ a mese ɔwɔ weak erection na mekyerɛ mu sɛn sɛ woma ne kaa no sɛ ɔkɔ akra no watu from Kumasi ɛdwo so kora ɔnduru no waka kwan mu sɛ woyɛ bɛrima na wote saa mese waduro ɛne Zahara man capsules ɛno ne aduro bɛyi wafiri saa wɔ hawe mu bɛrima bi so wɔ hɔ a premature ejaculation ɛtete no mese wabɔ ne ho mmɔden mpo no ɛyɛ 1 minute 1 minute no mpo no adwendwene awadwene ho ansa no watimi aduru hɔ sɛ woyɛ bɛrima paa na wotie me na wopɛ sɛ wogyina so yɛ bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a sisi yale ɛne na bɛtena ɛtete no bɛrima mese waduro yɛ baako pɛ Zahara man capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a ne nkɔmwa no ayɛ mmerɛ bɛrima kɔbaa bi ɛtɔn aduro Ghana ha
licensed chemical shop biara, pharmacy shop biara, herbal shop biara bɛn wosi wo pɛ duro na yɛ fɛ no Zahara man capsules no ɛno ne adura onoma ɛbɛboa wo mmerɛyɛ bi a wayɛ mesi yɛ twetwe wo bɔ nsamra ne sɛ wa meniti bɛma no ɛduro no ɛbɛboa wo ayi saa amaneɛ ne ɔhaw no nyinaa ɛde afiri hɔ ɔdɔfoɔ saa gye number si biem 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 ɔdɔfoɔ na ma no so da screen so da bia meka mese bambɔ atrema ɛyɛ kyɛn ayaresaba kituma mɛntena hɔ ɛmmɛyɛ mmɔbɔ ansa no watɔnamɔn tɔnamɔn sisi a na pɛ karinstick nupa a yɛde ɛbɛdwa so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne ne topa yɛ yɛde numbom a yɛfrɛ no Zahara G capsules na ɛbɛboa wo aboost immune system no asa to infections bi ase ɛne hindi herbal mixture ɛboa dɔfo bi a ɛtiri malaria typhoid fever high blood pressure ɛne diabetes ɛne na bɛtena ɛne yɛ dry mmɛmɛdry yɛfrɛ no Zahara man capsules a yɛde ɛba sɛ ɛmbɛboa bɛrima bi a ɛma no ngyina so soronko bɛrima wopɛ yɛ nnuro yi bi ɔdɔfoɔ wopɛ yɛ nnuro yi bi a wokɔ Ghana haba bia sɛ ɛyɛ drugstore pharmacy shop herbal shop ɔma nkyɛn mu bia yɛtɔn aduro bia de bɛwura hɔ wobɛnya yɛ nnuro no bi atɔ na mesɛ ɔbɔ sɛ nyame din mu nti no wotɔ aduro no a wobɛyɛ adanseɛ na waka sɛ karenstick aduro no ɛyɛ papapaa meda se Marco nyame enhyɛ papa eben kwa no achia Dr. Muamame aha Akoma 87.9 FM na afei onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na afei wutie no na yakɔ akwete 18 ka ɔno ɛyɛ Peter Nadamfo pa Mavis May ɛnano a yɛkɔ follow up no yɛhunu nneɛma bebree na ɛnɛ mepɛ sɛ wo ankasa woka sɛ Peter amfa wo ankɔ efie anaasɛ wamfa wo ankɔ wo so na wo na wo han dan Pacho dem na mete maame mo nkyɛn. na wo te wo maame mo nkyɛn Pacho. okay all right nti no ma mema mo ɛyɛ boxer insecticide spray and crawl na saa spray ne call yi ade ɛboa paa wadaworoma ebi na entatia anase emu anketenkete bi edi wani ɛwɔ fie hɔ entefrɛ ɛne ade mesrɛw ne titiriw entontom anadwo wontumi ɛnna wohia boxer insecticide spray and crawl ɛnoa ɛne bɛboa wo wode wode spray no spray hɔ a wokɔda so wo call no ano enye den sɛ ɛbɛma wo kata ana wontumi na wobɛsɔre na wani so nyina asesɛw kyɛ sɛ ɛdafo moton nanso ɛbɔ adwuma angaza wode sɛ wonto obi a wadaworoma tutubirika ma na ma ɔto ne kɔ pɛ bi tɔ na wankasa wokɔ yizi ɛwɔ fie hɔ a ɛne wohyia me a wobɛtwa mpuruse na waka kyerɛ me sɛ amako wankamfo ade bɔne ɛne de ma yɛ na mmom papapa na kyerɛ sɛ ɛyɛ boxer insecticide spray ɛnkɔ na wowɔ nkran na ebi a wopɛ bi atu akɔtɔn pɛ sɛ wode yɛ wudwa 0592 88 30 80 0592 88 30 80 Kumase 0538 945842 0538 945842 na kyerɛ sɛ wama wo nsa aka bi ɛyɛ CBS Supreme Roofing Industries mekanfo wɔnom ɛde amount CBS mesrɛw ebiɛnɛ wo dream house no nyamea yɛ wadom akukurasi wo aka ne mbɔsoɔ wodi ya ne sɛ wobɛkɔ na wama CBS aba bɛyɛ adwuma no de ama ɔfɛkye fɛfɛfɛ me se wo fie no afebɔ na deɛ tia na tie nsuo tampetampɛ nsuframa gyampantudu bi kora na bɛfa ɛnya de a ɛbɛpɛ wo dan no ɛso da osi aboroboɔ se bitimi deɛ metim saa nso ɛna ɛnɛ ɛyɛ secret roofing no nso wopɛ wɔn mu a ɔmo yɛ professionals deɛ a ɛne na the professional engineers no wɔn ɛwɔ CBS ɛne nti wokɔ a wɔbɛyɛ biribia ɛde ama ɔfɛnkyɛm deɛ ho teɛ ɛno akyi no yɛwɔ color coated sheet galvanized and aluzinc sheet ɛna long span roofing sheet wɔ hɔ ɛna metal trusses ɛno nso yɛwɔ bi ɛwɔ hɔ ɛno nti bra na services a yɛma bi nso ɛyɛ free estimations
free technical advice and a free transportation. And nti wadaworoma ubenya bi na woma bekyerɛkyerɛ obi bia ɛne so kama. Adwumayɛfoɔ no nso pizza boxes yɛbɛyɛ bi ɛde ama mo de a packaging mu pizza no ɛna packaging boxes ɛde ma pharmaceuticals companies ne herbal industries no wrap and packaging papers ɛde ma restaurants no saa nso ɛna yɛ offer all types of embossment ɛwɔ wɔ packaging products no ɛho Kumasi Asia industrial area yɛbɛn CCC ɛnkran so yɛbɛn Dobro Bomodiana Fresh 0246 514855 0246 514855 and 0502 350510. Enti na mi bisa sɛ bɛrima na afa wa nkɔ ne fie na ɛhene fa no wɔde wokoro yɛ Pacho baabi a mahyiahyia mu asa a wɔnyam Pacho kwan na ya okogya me a yɛfa so kɔ no. ɛnwura nim Pacho ane. Na obi fie boga bi de ne dan gya me bra me di n'akyi dem oba ansa na me maba. Odi gya ne sɛ ɔkɔ abotire nti nka ɔntenem ɛma no. Nti ɛyɛ a osiesie me bra ne na esiesie mo ne ne yere na tim. Nti me bra ne ka sɛ boga no asɛ ɔha no. De bia ɔka asɛm foforɔ kyerɛ no nti ofirim. Na ofirim ne ne yere kɔ han dan wɔ baabi foforɔ. Nti ɔmo kɔ han dan no ɔde dan ne gya me nua ketewa ɔno wɔnyɛ maame ba. Ba ɔyɛ busua young boy ɔno so na ogya ɔno nko a wɔ dan nim so wɔntenem. Na wɔnhwɛ fie hɔ nom nti opia na watum. Nti ɔno na sɛ yɛpɔn adwuma no na sɛ bɛrima ne begya me a yɛduru fie hɔ nom ɛyɛ a ɔne me kɔ ɔne me nyinaa kɔda fie hɔ. Ade kyi anɔpa boga ne fie hɔ Pachan ade kyi anɔpa no be 6 anɔpa pa na ɔno apie na ɔkɔ adwuma. Na me nso me kɔ me maame mo wɔ baabi a maame mo. nti sɛ wɔne wa na wɔ nwura mu hɔ a ɔno kɔda wɔ saa fie hɔ Pachan ɛna hene fa biem Pacho hɔ nom nko a saa kwan ne so apart from kwan ne so na efie hɔ no. Pachan ɛna no sɛ yɛkɔ no wo kyerɛkyerɛ baabi foforɔ Pachan kwan no na bra me de me kyerɛ bra no mo video ya akosi. mepa kyɛ fa gu so ma me ɛkwan na otumi de wo fa nwura mu hɔ na wakɔfa wɔ hɔ no Pachan kwan no so akosi fie. na asɔre no ɛwɔ hɔ no nso akyi hɔ no ɛ Pacho asɔre n'akyi na ɛyɛ nwura no the same kwan na nti nwura no. asɔre n'akyi Pachan obi asɔre akyi Pacho ya enya asɔre kɛse asɛ. ɛba bi asɔre so ɔmo bɛso mu wɔ mu Pachan no mo ya asɔre wɔ. ɔmo wɔ asɔre nti nya asɔre kɛseɛ koraa na asɛ yɛ asɔre Pachan ɛna asɔre ɛdan no akyi hɔ Pachan ɛna wɔkɔfa wɔ asɔre dan no akyi Pachan nsuro nyame mumpa Mavis unsuro nyame asɔre obi asɔre dan akyi akyire hɔ pɛɛ baabi ayɛ ɛhɔ na mo nam yi Pachan asɔre dan no na wɔ hɔ asɔre no na gate ne. asɔre ne gate nie Pachan enti anim wei yɛ asɔre wei yɛ asɔre ketewa asɔre wei yɛ asɔre ketewa mepakyɛ wobɛtumi aba Facebook anaasɛ YouTube na wo nso abɛhwɛ bi akyire ha saa baabi a window yi wei ɛhɔ na ɔde wo gyina Pachan baabi a window yi wei wɔka ɛhɔ na yɛapɔse hɔ no enti ɛyɛ asɔre dan n'akyi baabi a window yi wei ɛhɔ na ɔde wo gyina na wayɛ ɔda yi Pachan hɔ no ɔne me da wɔ no. na wakuntun hɔ ɛwɔ asɔre dan n'akyi hɔ Pachan na sɛ efie bi koraa na sɛ kube o sɛ biribi si wɔ yi Pachan hɔ obi amanfoɔ te fie hɔ. na yɛ ano wɔ mu nhumɔ Pachan de ɛyɛ na ɛyɛ anadwo anya anadwo nso ahomakye. anadwoba abɔsa yi Ahomakye no ebi wɔ 4:30 mu ɔba no. ɛna anadwo no nso ɛ Anadwo no sɛ ebi wɔ yɛtumi pɔn ntɛm bi wɔ 10 11 na yɛapɔn. Wobɛduru hɔ na ɛhɔ ayɛ din ni hɔ. ɛna nwura no nso baabi a yɛ a ɔde wura no ɛhɔ nso ni ana Pachan iwe yɛ epie ufiri saa baabi a ɔne me kɔɔ yɛ na epie na ɛfa kɔ adwuma mu kwan no so. I see nti ha nyinaa wɔtumi no wo da Pachan ɛna obi nso asɔre dan akyi na yɛse asɔre dan kora yɛhwehwɛ mu no ɛkyerɛ wɔ window no baabi a mugyina no ɛhɔ na asɔfo no ne pulpit no esie deɛ wɔde bible to so apirikyie no ɛhɔ na esie meboa Pachan nti sɛ mugyina hɔ koraa na sɛ wode w'ani temu a wohu na asɔre dan mu hɔ
Pacha ujina window ni na eyi nse ho. Curtains ni wontu ujina abonten kwa hu asori wo nyina. Ena wutimi gina ichire ho sa. Ukwa asore. Pacha no kwa so. Ukwa asore. Pacha no. Ena wutumi kwa akwa say. Omuti yeso. Akwa bra. Omuntu mu. Aka wo bewura mu. Akwa wo bewura mo kodu omo. Se yantu asore dan ni mu aka wo bewura mu akwa. Said ye omuti. Mo bi wa yantu asore dan ni mu anti ka mu wura mu. Pacha wo de nka me. Na ba mu gina ye ni se wo wura mu no difference be de wo. Hey. Me yes say. Nice girl, but I say Nsem ni adwendwene na aye wo. Said ya ye because ye hwe said ye boy ni city e pa no a. Say wo nye nice a nka boy no. Nka wo medi wachi kwa nka nche na dan for say obewa. Nsem ni adwendwene na aye wo say. It is said ye obi a wonye mu kra wo skin color. Oh. Kama. Otimi dum. We dum mponi a waye time mponi o. Me pa chu o catch them. Na eye odo anasa ade na bema no eye ma wo no na wo hunu bi da ye wo se wutumi ku hu to that extent ema no eye odo ana Pacha no ka na ase na skana o sa de ma me ni me ba no school fees na odiani. o moska bosume so a na dakuru bia so de ma na wotwe bia Pacha na wo ba no so o papa hwe no pacha de. nti ono na obehunu ono otuatua ni school fees nkakra Pacha ti baby obekas ene o say adano so kan say mi o say se okogya wo kwane a enye wo no ene ka kire wo say bi opeso wo ne woda wo se wo na muduru ho a wo se wo ne wo na se wo feel se wo ne beda. Pacha bi wa ye kwa ono no ni dan na ye bekọ ni nti ye dru ono ma oye o se ye bia me se me ne na nda je sa adechi ahomache no okogya me ansa na nti ono ana ye dru ono ma ono aka ono ne ka Enye wo pacha de ena wodi nka wuro ho se wo ne wo na because pacha me kwa wa ma me anro me ho klada o ma me nro mata de o ma ye dey me down no ma me nro mata de down no go down no pacha ena nti skirt na woni na okay entra na mo na spray dress da pacha de bi eno nje se bia me free fia me ba adwuma no ena me dress ba adwuma ba me dru ha me hye working dia Waji mi o. uduru wa yi nwura wa bie wa kaade no na wakuntunu wo mu ono so bi jimi se benta no ono so agina ho no ono so ayi ne be ma no wi a wa ba be kan kwa siasam e de a kire yen ene wo a wodi si won ada onso wa kan o ka kire o so enyansa wo se ye ni oninu ba bia ni wa wo be ye ne wo ye what you say wo ka kire live Na be mo woni dan dan kura kura je man baby. ni nua ba no obi de sa ye no a enka be ye ne de wo ka kire me se ni nua ba bia nya wo ye no enti wa hunu Na wo ye kana man. Wo ye kana man. Sika wo de ma wo nyina no ma me wo de ka kire me se sika no mitimi save ana wo ma mi sika ana wo ma mi sika mo nyina so mo ye adwuma mo nyina mo ye adwuma ye tua mo ka enti sika wo de ma wo bebreba e ma wo bebe wo ho sa de ma no wo muram ye no wo kan kwase asam tsa de a kire wo abra wonyem 5 ma abante we pa wo senya nyame pa ne nipa ni mu na ke ma ne wuro ne ho no wa pa ne to ase e wo adwaye na ka wa ka asam bia go so wo ne wo bosom no a wo se wo som no a wo nsum nyame nti wo nsuro nipa bibire bia wo wi ase no na nka ahwe de ebe ye because mu nyina na mu gina mura nim na mo ye ye mu nyina se ono kra na se na kondo na wa pa ne ho kra wo nwura mu a ya sane ne ka cha ne se ye nya sa dabi e ho no eme kra e bia ye ka se hotel anasa guest house wo ebi ni ho pacha ebi wo ho odua enti ka wo ye nya sane sa no a wo nyimi ye no a eka be ka chen se da bi ha de mintumi no onye wakọ no aba bi enko guest house so ana enko hotel empredo do say eye ba akọ pacha de eye mienu eye miensa eye nine ento aso enti wo ya na ahoba pacha de ohoma ana wo gira ho ma na ya wo sa de no omo be fa omo ho
baby a top no on say one dey adwumayefo ni na obi a di and eye dem ti on dey onya to boase ye ema ne ho sane no na mo menwura mo ho ne de akoya pete nto ono be ma gimi fo sa ono no ba ya na watu na kire say wadan ne ho no woko se de nkraman yo ise nipa da ne nkraman nipa da ne nkraman baby a yetumi ye jira ho bia ye di ya ho sister na asole dan echi o asole dan kakra kent se ehunwe echi e na wugina ho kra wo hu na asole dan mu ho ho na wugina wo de wakunturu mu aworo wo tra utu hu nyina ada ho e na suhum sahem na wono enya no ho se kama asole dan kakra ka se na wunim se ya no mema na sika wode ma wo nyina akua emu say na wutumi save ye ne kra wo de kototo ho ne ma na say save bi pacho de bi totobri bi die na obi asore dan ya chi enwuram na mo mfere na asore dan ya chi na kwabra ne mo fa bra tie ne pita nto so ma me ne ofuyi no etu onu woni ma me ni papa etu onu oni abusiafo wo be wo kwa me pato zo ni ehunu na nim yie wonie dia waye awosa no wonie dia wanye mo na wo keka esafo de kire yen no woni ma bosom no no wo fa womura nim wi a wo kwa no akoye ho ne ma na wo no ate ne ho se be ya no me bia ma ne so no wonie obewu kwa ni ada no wo keka esafo de kire yen no wonie ni waye no hu fi na one person obedwane no obepepa no wa ma ne ho ate no wonie dia wakasa te so lawyer ni bia wo bo na ye wie no a what winning 200 million cases no our court no 1 year udi na chia udi abrante we chia ye se de o be ka ye bi ni oh 1 year what me se wo wonim ne bia no o wa busuya kwa o abusuya o maame o da so ya busuya wo fa bi ne wo fa na busuya wa ba banyim obi wo nwura ba bi obeka bia oba ne fekere ma no ba bi obeka bia wo fekere ba bia wo koya adwuma no otopa no wo hia baba wa bi wo ho no wo woni ne da wo nwura mu ba bia wo da wo boga bi on completed building woni ne kwada yi wo bi aso de yachi ba bia obeka bia wo be ma no obema no wanyim na wie be ka se na ne papa na on friend and say woni ne wo ba ne ba nti se wo se bia woni ne ba papa e chate a se woni ne wo ba na kra na me ba be ka ho asem se wo bi ni wo bi wu a o mo ntam ntete ye wo bi ni wo bi chempuna na wo mo wu ana wo mo ware na wo mo wu a wo mo ntam ntete kopem se nipa no ba ku be wuo ana se bibi beto wo mo enye saa de a omo beka saa kopem ada mesi wo mo mienu nyina be wuo na first no kra no se wo ni obi wu a na onye ayi a wukogya no wukọ ekoja ebusuya no free se owo webusuam ne mo wo ye so mo dia obi akọ baby na obi akọ no ebua ne die na kura ne wa ma me ne ho no obe ono ne bekasa esese mema ne bi ti ase esese ma ne bi so ti ase se saa de ne bemu esese ma ne bi ti ase mema ne bi ti ase se na oba papa de me mpese wo be frɛ wo na wo frɛ ne sese on friend sese akora na obefre no akora ne yade ya na bibi ni a na mako ayede ya woni ne wo ye oba no woni be ma bi ne wo ye be ma bi no so woni oba bi ne wo ye enti se wo ho a ayede ya obi entimi njai wo bi frɛ na se e bia woni na anwo na obefrɛfrɛ ne de a ene ne na kyese akoduru ba bia no ede ope bibi agina so ope bibi agina so na mako se o ya fa ne ti me ho adidi kyese de ya me ye nyina ne se unse ose odonti ana kakra wode mani nti enti esese baabi obeka sese oni ni hia bia no no wa fekere na ode aye de ode ama no na we mu nyina nkwawie na wo akoyi a woda so yi se wo ye oba fu anka wo mfra wadanfo ne nka nkire ne se makohia wo baabi be pese me ko ware no se wo ye oba fu a anka wontumi nka saa asam ne nkire wadanfo no a wadanfo ne kura ka kye se afi na wahu oba no nti ye dai to obo ase kakra ne to obo ase hwe ne ma bi nkakra
It is saying, oh, your bath one can want to mean Cassa something at the end or Adana or Benny. No woman and me, and Yassa. What did that? And I hear me, Yassa. I have some credit. Now, Coco was a for. Such a one. No, was she? Number one. And I said, the nun was in here, Cassas and lawyer beer. What we need 200 million kids. Never one of the car. Oh, brother, Yankopo. Dear Yemi Yanni, I saw it die next year. None more buying non pie would right here. Sister. Obi asore da yachi. Asore da ya mu shampoo manua mu hunu pulpit ye de Bible to so na ye pichi. Mo soro nyame, mo fere nyame kora. Betimi akwa akonyina wono no a woka abra nti na so won kwa asore. Ti na so won kwa asore na usa bosom kwa na aso mu a. Wo betimi akwa akonyina wo bosom edan ho akwa akoye we. Abranti we pa. Ubetimi akogya wo bosom da ho akwakoye we na wo de etena ho enche wa wie ye ba wo de etena ho wate ne ho okwa no akote ne ho haban no de aye ne ho adure na sa no me no a enka emura mu da ne de beba no me no ko. Okay doc Marcos mama kwa ba anzo wa hiti na hiti papa hiti no mo na me fere mo na aka de meka bi ni hiti no show. Yabako Faith Homeopathic Clinic. Hey, adwuma de mu yebi. De adom. No kwasem Faith adwuma de. Se yeka clinical nam homeopathic kwa se yade na doso. Ti se mo amfa sa kwan ne so amfa ansa yade a papa. Amodi. What a shock no be doso. Marcos, you didn't cheer from your CEO. Edema one wetifo ne apamfo ne abadwafo nyina na asama woka no when you say enro ya na WHO a release report be more than 57 million people and na omo live with dementia dementia enya say dementia adwene mu yade na there are so many things enei kofonemu a lead to various kind of terminal conditions they be they affect or margin and the quality of their decision making. Now sadly we at so I must say according to WHO every month they diagnose 10 million new cases of dementia. And no the stress level and new man for nemwa etete or more omunya ne pomesi brintino are affected or margin or mental health. Now a bit dear a Detroit akofa stroke e de aba e bi de high blood pressure aba now hwesa numbers we are e chiro say e wiase nipa e kompa eno nti na Faith Homeopathic Clinic de bia ye ba na ye chiro enioma home remedies ni enioma obeya e be boa ma wa pomodensem no etimi awie peye mesro e bra ye wo mu no according to WHO say this century one of the centuries kwaya obefa so nya apomode no eden papa it's a challenge kwaya ofa so nya it's a challenge I can see ba na nso so eno ba bia wotena aye challenge ama so obenya apomode no ho aso na so nya apomode because udidi onom oda okoba wo se unya apomode na de bra na nso so ba bia wotena ho na yare wo 2019 almost celebrated United Nations celebrated World Environmental Day obde be to just say about 800 people and globally every month as a result of air pollution. Emu 10% kwada almost falling below the ages of 10 years. Omunyina ewu from the complications of polluted air. Now, some pollution na ye can once when outdoor pollution, when indoor pollution, your offices, your them ne, your indoors, and as I deal with a and until I bet to who say. And you're not just a nipa beer who did num home from a piano. Oh, accumulate certain toxins. Kakranka. Sa toxins na ano buano. That's beer at the however. Now, the woman who are scientists so it approve and say. Nipa beer who did dear num piano. Say, Nuania would yen in Sia on say, Nina, nipa duany here, crojia.
nka ye nya ye nan nka ye nwonso kan fifire nso nte yen enti sense Saudi demand nipadua no perform food metabolism eyi di ohia na oto de ompegu ni kire se ade bia ekoye wo mu no ye wo de nipadua ni hia ene de nipadua ni hia na aduane mpo nipadua ni twe de ope eto de ompe to twena how much more medication eno nti ena nkrofo a omo abuse enuro no ehun sunsuaso akeka omato form a e de how bebre aba no uba faith homeopathic clinic Marcos, against this background, ya dear bia obi de ba no, you make sure say you checking the mental health because mental health na be a primary condition. Just say obi cross school fees ke ka wonye ntua no. A man of mental challenge or general ho tete ho obi yare a done so acha what nanti anomodru an ho ntono no affecting the mental health na den yare we de yare ya obi kwampa dwe say abonsamfo na this yare na ide atono so enu ti abeye the challenge some numbers we nyina no contribute to WHO numbers or ka say 57 million people living with dementia ebeye kakra ote ho jonso ba onte sa wo jonso ni pass say ni nim say ma me fon penfo no kwa na bo pampeso e say mrantie bi ene yade bi mrantie bi sikani bre akofa yare ato omo so a omo bo pampes de abotai no ye kasa ye ka Marcos adaje be boy but ye to ye safro bia say bra faith homeopathic clinic ye show mental health na ma e basic e say obi anya sound mental health so the be ya developing to dementia because 10 million new cases every month 10 million new cases every month globally already 50 million sitting there with dementia and until you won't say bedu baby who worry who kuna ne worry na or ye new baby won't tear se who be say so what that man I say dey na hand ntia o yes na man sansama ye kan ebi ani o wo bibi da no so a all solve a ontimi solve amako so nim say mema pa suffer silently because the mema sem enya adwuma wakonya yade ontimi nka research be able to them say many men are suffering in silence yeah the men su senti what they are saying ho na eku no kokom kakra including ebidia yade da no so a e say so ba faith homeopathic clinic but because of privacy issues don't mean kasa me take advantage you to me suffer bema bia nkanka ne asofo a koko ene yade ahodo microphone infections enyamo a muntiminka or your spiritual leader on pese be hu so yare na esese ne ho saa ya wo de hon konkron be ye o Marcos ene ye wo de faith homeopathic clinic so be den ebeye nyame fa nipa so ya ade a etise de hon konkron na aye the fact that say wa mompa ya moton so na oba faith homeopathy sa yare ne jese nyame na ye oba faith homeopathic clinic na se sa yare nyame na aye o fa ye so entime sro se bra honum no ba ye cry Bible better which the OGD say spiritual na better so mabusuani na so kwache no wada ho acha modi na chini be bia sorry fia ho donya ne ho nto no mesra mo fa ne mra faith homeopathic clinic then ano ache a ema nsuo egu na tade mta wo gunu kwa na no nsuo so mo fa ne mra faith homeopathic clinic ma me a wa hye ne ba ma na ko university a akra na be ya Marcos are ho ya de enti ma me na ase ye mfa ne sie ne ba we de ase o ne ba we de ase o se ye mfa ne sie because on percent tibio won be guni ba nanim ase na ye de na sedem na ne be ware ono atete ne moruma hwe de ba mesro wo hwe ya brakuma se ahenema kokoben 18 mo be safidi enim yes can 36 nerve endings ya de bia ya nim guase ya de abeto abusua ne so a mo ko a aye ko ankro no mesro say e faith homeopathic clinic obi dey stomach ulcer obi dey menstrual issues obi dey awo obi dey nani aprusu akeka no okọ ahojo ye friend say baby edani due ahojo bi sha honum maami bi buy for screening maami ni se ohun nipa just say nipa na ye bebrebe blur vision maami e buy amanya me adom faith homeopathic clinic asane yade that time oba ye ye fufuo party bi o baby ono me joy say de be ye enna ye de sama me yade ne nani ehu ade kan kama maami ani fie ko nanim or 80 years so ba faith homeopathic clinic na ene snap ane o de ne ye
fa numbers in the frame 0244 0244 58 58 38 38 59 59 0244 0244 58 58 38 38 59 59 and I say 0540 0540 710 710 940 940 0540 0540 710 710 940 940 Marcos na me de baako we so mema mema e fon mo se bema no e wo se usha ejina soro sei yes so usha ehwe soro Ehwe ehwe soro. nyame ba wonyi na clockwise na ekon aba na esi ba. trase nanso so eni kwase besi ni trase bedroom pempen so se wanso mu ana odwonso gu wa wona ase yes eni kwase basa Baby. e na obema no se dwonso de wa eni kwase e peche I was tu ye bema dwonso de wa emu ntimi mpagya kakra enu ni pagya no nye kasa de na ekowo no ha enu ni pagya no ye ho ne ho kakra a timi ma dwonso no kosen sa so ko bema bia ni gene ntini dwonso kosen de be gu na ase ho se asema ba fie Fabra Faith Homeopathic Clinic na ye nimo bia sa de na de roba koto mama ko oni pressure o ba ye de catheter to ne be mo ntimi nya adwuma na ne yere ho fefefe te se wa ti obey fa ne ho so ko adwuma na be be se fire services na kuma peja show be ya o ko adwuma o ko di dwa be no aduane ma na ontimi nya ho adwuma di a we die kia ne kia hwa ehwo yam sisi enko ama ne pressure fa number ne bra Faith Homeopathic but brane ma onu kitu antafre but relax oba no e de adwuma ne be ko onko ye hwe relax bo wakoma ho ban ne nya o de aduro na ye mfa ye nsa enso mu no betafri bi na o mema ne mo adwuma na ye yasa be ma da ho ne pepa no ho ne aso na de mu apepa ho se ya ne de ato wonte krasi asom wonte o mama Chris once na doctor kasa na o se obi o ha mental health once obi o ha oba na so yare a wo hwe ne nipadua na akra o timi hu so yare eno ye de ye hunu nanso so ye obi o ha emotional condition and a psychological condition eno ne dosu eno nti na yesi Faith Homeopathic Clinic IRSan a holistic se ka holistic a ye be hwe physical being no na ahwe emotional being no na fe ya hwe psychological being no enti se ultimate take into consideration all these factors a eho na ye ba betu yare na se fi se wo hwe symptoms nkoa na se wo ka se odi tu yare ase a untimi mfa ntu yare ni nyina ase wo de besoso enu nti ne ye ka che obi a otien se bra Faith Homeopathic Clinic na homeopathy arasa no a holistic so we take charge of all the conditions enti enye symptoms nkoa enti ye be hwa akosi ase because brofo say accurate diagnosis is a half cure just say uhu ba bia yare ni free baby a yare ne hya ase free no uhu nko ade a na yare no kra wasa efan wi enti yese obi a otie nsisi ase omra Faith Homeopathic Clinic enti ebese se e free sisi a ekobo nonum any free china no pa ekobo nonum oba mese se empentem se obeko ni nyina ne se ye bepe mere pa na hwe onipadua nim se ye twu moja hwe omoja anim na afi ye de wo hye fidim so ama fidi na apeke all your organs and your nerves na hu ba bia mpo yare no e hye ase free eba se be abeka wato a yesia no na sa ato dada so ayama onu ama nako enti esese obi a wotie bia nko Accra so to Manteku Junction Kofoidi asomunko Poly Junction Landry Managers Road Kumasi aso Santasi ahinema kokoben Takrade nko Anaji Police Station and abogosofo nyanko Old Aseda Clinic Bogabro Sandachi when a Faith Homeopathic Clinic but your number is 0244 58 58 38 38 59 59 0244 58 38 59 and at Tigo number is 0275 96 94 14 ebe se obi ase omra Faith Homeopathic Clinic na munya ahode na monkoto amadwuma so mama ko sera din sham ya me enso papa Pentico Faith Homeopathic Clinic sisia na ekokoji ayare fresh 0275969414 sisia na ene doctor so ene enkomo aha Akoma 87.9 FM and afe Onia TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na afe utie no na abegyafo ba me ma wonom akwaba I saw down on kubeso ni ade na se kura de na be wiase ya please check Tema towing station at come to 2
Also, eh? Yeah, hɔ no I akɔhyɛ. Also, eh? Tematoring station. Tematoring station committee too. I say, yen check it. Ebi hɔ no akɔhyɛ. Hɔ na akobɔfo no mu di bɔne. Mi ya no akɔhyɛ. Where do you go? What you say, Amako? It's what bɔkɔ no adwane. Some of the men are very wicked and foolish power. I tell you. Goat in human form, and he's not handsome too. I'm Ronnie from Tema. Pastor Julius Akraba. Yeah. Pastor Julius. Marco. Na say a doctor for the one who two Muslim say sex and a bony pedriana. Say the ate say Gano. Atasa. Hey. Kuma na ngasem say jam announcement ya ba yentie hwehwe mu. Yentie hwehwe. Em say jam just say doctor since that announcement for. Ye to kuma ya no mbeka say kube na kube hu na enne say kube do 15 cities ba ko. Enne me no ka say. Kese mu no munya de ma no to ade mu 9-10 cities. Kodu ba ko 10 cities. Oh, bra, mesire mo mu ko school ya mo no yo. Munya de ma no to asem mu a na ayeka o. Say the moko fa bay aso obia so free so no ya so ni pa ma o se abayfo ni popetachi na obia kuntunu mu o popetachi na obia kuntunu mu no say otai esuja kwa say adum You na make otai no suja say adum say every day dia adum so fetire gongo kuntunu mu ante say adum na obu sa na to kru bi da nti obi o kru bi o say ai nko obi no kwa kom ko o say o de oboa o say o de aso dem de oboa mako o ma ye bi o say kwamu abefo ni ade nyina de o mani so ya o mo fechira nti ya na obi hu o mo ya be ahimachi ya o ma che dia so Jesus Christ of Nazareth. Na we hu o mo kra o ji so yi wani bra o ko ba bi o. We hu o ma ji so yi wani ko ba bi. Oh na Yesu wa kodro no atimi atwe ba de achesi. Na ba ko be yi wani. O we ni pa do jo yes na obetimi abono. Da ma ko mi dem wa ma ba be share me fie kwan so bia be sa ma ba twa ba si so. Enkwase ase bia. Bra bi tie me wo new site onya asem keto a o wu de ni kunturo de ne na kwakwase akono wanu bia wa ya tentaje chiba osuro se o ba ya na atina ni so atikọ so de ya no boka ezi ba kwase akwase free wo ko de hwe wanim tin na ko se do se tia me na me kwa me yem hye me ma adina ya rewu na baby am pese me tu nkrofo bosu ye ko abosu nsi ma baby am pese me tu nkrofo fo ye on se ubusa no se ne ba no aja no so ni mu ene on se de bia me kansa had no ha me pobi obeso me mu e pobi obeso me ba hwe me ba na ma me hwe baby ama sa me pobi obeso mu se de obeso mu na sa ba nyem we wasu mu wanso mu friends with benefit into who yes no se ko ka tire de so so ye dia no aba no dia no opacha no friends with benefit no acha se obi enti we ye mfa bibi meto me so se me na mai dabi what did me see come adi uche what did he come adi che I don't know say dabi am come say on the second of my ya bi betima se pa no na nkofo na no ko said the yek atoda kwa kan obi fi se wa attack ma dodo and obi fi se as sofu one wo ya but sa adwene dem eno na that we plan yo ye yi ma wo manya mema a wo maso mu ahwe wo ma ye nya 3% out of 100%. 97% ni na no onko so mu no wasu mu no so na anobo na tie mu no wasu mu atu wano na bon na tie mu no na ne okwa na oba ene o fa oba ba ko na nka o to mpin ene onya ze wo besa akofa nyense de abeka ho afa ye beja wo ba wo ka kire wo mo nte ase wo mo ka ma me ka no kwa kire me se ne boys na ware yankasa pass ase wo mo mpe o na wa se wa bi o se sa ade yo mo tan kura ne se me be fa ba hwe wo no en kwa de ne me ma ne mpate be fuma be se me be fa ba hwe no na no kata Mr. Kata wanga o se ga bi a we se nko one na atwempra we se obe wa no on nam kromu tototo ne o ma na o ya o se okwa kotua ne school fees amount za o na be no o se eno na ama ene yere so me na be hwe school ma me kwai tutu so na nkra me nyenu ho
eti ne mrante no sa mumma dwe na mafa se de se on na mefa no be efiri wo mu tirimo eti se unya ye se on na me we ope enti no omu ohwe no say what do you do for a living now what do you do for a living now oba hwe anko busa odi oye for a living so oba hwe wa nko budika busa say what do you do for a living eti munyi sa dwe na epra mo se ena na ma won ho so de afi o ne ho afi no fa onya bad sa kra na be me ya oda tv so ya na say basa se ye hu no me just I didn't tira kangura na dan fu so kasa otum so you good but just say go be boy I do tira kangura woko bra fie why bra fie na wo de onya politician why mesrɛ bra fie na abrabo ya ebo no se papa mfo ama bone de obeba nti ma bone mfa mama papa mfa umra na ye nhwe ne asem bia ne wa ba amaka enche bia na obi dia ba na de yekwem na ko Ghana ha de obi dia ade chi bi obi dia ba na no ntumi dia ba ye na obi dia ba na obi dia da paso nti o dia bra na yanka na asomdwe mra why yo ma I'm sorry na to have sex in the bush. Let alone also in a premises dedicated to serve the Lord Almighty. So Mama Cole deals severely with the man by summoning him before traditional members of the town for serious custom right to take place. In addition, he should be sent to the law court for a jail term. The man again should purify it on behalf of the young girl for remission of sins committed according to custom demand to avoid the endure curse in future. The patch of Papa no didn't take a muru. Like I say, will be any baby or won't put the aperture. Be any baby on them. Many about my jaws. Yamia drum when you park, Christo or some dinty. I will be a median brand, said Trinchino. All right. What out young cry? Yo, I wish you baby will be a Michelle. Christo and count home. Christo and show them, baby, I will be a young coupon your casepa. The batch will be free hack FK and a menu she. Na tiha because a hack FK. Yedi enrom yenu aye correct etia po eye bia eye correct wonoma eboa pa ntimba cho mo asomra ha so wanya osa nko a mo asomra ha me se osa kum nipa de bia metena sa kasa fidie so a ana metena sa kasa fanyini so a me ma wote se osa kum nipa ma me akoso me boa na osa kum nipa eti wote ho no ma wo ye dan ade na abatena mama osa kum wo ye ka se osa ya moawa e bacteria tie sa bacteria ya make am one se from say H pylori tie di ni ye pa H pylori sa H pylori no ye fa bi free tie fidan so ye fa bi free adwaye sa bre ya wunyansi wo fie nwie ya wo han single room wo han sembe ho a ne nkrofo na sa adwaye bomu o wo ne nkrofo na sa toilet bomu no sa H pylori no o de bi amaw etitiase so obi wo H pylori mo awa na ye bacteria no obi wo no ho a wo betimi ade amount the likely say wo benya bie no e high etia no ahwe ni yie wasi ufie wie kwampo no akwa adwuma hu a wo ne nkrofo na say UWC baako enti eno no betimi anya bi na sa H pylori mo no betimi no watena go so bewuo wo kwa no da sisi so enti hwe ni yie no akwa konya osa na sa H pylori mo awa no so nya betena so say ya won so tia na wo nipadua ni manase wafunum ana ya otomu wonya tomu si a wobe je ho gena ona owura nipadua ni ma ode osa ne bre wo mind you say sa H pylori mo na won sa ne bre nipadua no ba bi obefa wo nipadua bi oya kurotu ho ai no kwa na meka kire wo no ya namba na gu TV no so mpacho phrase sie se wonya osa ana wonya yamkura adura wonum na de atu ase sese wo Ghana hanom enkonom aduro bia aduro ni dinde hasa mesha and hasa capsules me kan waka bia dimachi hasa mesha and hasa capsules bo mama akoso na mema 50 cedis amade anu so me say hasa mesha and hasa capsules ya number na gu onua TV no so sisie fa na free sisie so wanya osa nko a ana wanya ayamkura nko a number na gu TV no so fa na friend yes
0240 0240 23 23 83 83 10 10 0240 0240 23 23 83 83 10 10 and that's 0203 0203 822 855 0203 822 855 empanyisi abosoma nim yakwa prensa numbers na mabodo so prensa na ama wo father friends here mesi yadro no etu osase nko a enei food and drugs authority say wo bia wo Ghana ha awanya osa wo bia wo Ghana ha awanya yamkuro no adura wonom na de etu osa na se eye hasa mesha and hasa capsules hasa mesha and hasa capsules hasa mesha and hasa capsules with as mamia ko se na adwuma no udi chia me na mama na papa nyankopon hira ye tie ne se onya osa ye was signs and sentence da bia me ba me ka na me ka sisu dua ma obiem esan sa osa na wanya no ha me pa me se osa ba kun osa kum nipa oton osa kum nipa na me se wa ya body nyankopon ba wiase de me kwasi ntia mo me se me ma osa nkum titemase me se me mo agira brane won kwa na nyankopon de ma wasase su so be twa kwa no wo benya wo be dia men wo be tra mfinhia duoso wanka amen wonya osa tie ha de ya wunie obuani si signs and sentence wonya osa wonya heart palpitation wakoma no bon tantam eno wa hwe ya be ko hospital no a doctor fo be ko kokotwe bp no na ama wo abra osa so na ya wo hwani ye pa wo ho beto awie no a wo benom osa du a ho beto awie no na bp no na akọ no ye no eno so de nsusan so abone abra etimaka che osai osa yare fo wo kum nipa wo betete wo be ha wo afetie ha se wonya osa wonya anemic because wo ye anemic a eyetiawa ene se omojare abodia bia so a wote wiase a umoja arifu ni pedua bia no wo ye sro ha wo ye fita wo ye ha abra bia bosa no woni su chinu ha osa wo yare fo se nanso asedanka nyame se hack healthcare for ya base ye betu osa na se ade afu ama fra number isisi e ya mpani mfose menka nchiro se so okoto ya duro no a won ye chiro se do besisi anom ye nuro no ni ya ma wadidi ho akwankyere mind you say unya osa nya aduane bia na betima di ogobe no ese odisi baby because beans no acidic content no ehu ye fruit bu on matesanka wonim na se okodi a acidic content oyafo besa twakuro etihwaniye media mete ho na ma yempanyifo se unya osa na akoto hasa mesa na akoto hasa capsules no na sa oba ba no a ye chi oso obesisi anum nuro no mienu na bomu na ho atọwo no ni ama wadidi ho akwankyera fetie se unya osa wontimi na and the standing fat say ya ma wake up awie ya ma wake up ni wie mo amode wake up ni si mani su ama de eche mo hwe ya ama de eche ye no ene ya ba wie osa no si na si ho no esi aduro no na koto no mo food and drugs authority ajet mi say ye enti na obi a wonya osa bia no ya se pabinom na beboa wo afetie se wonya osa say ya ye kan wotete ntaso basa sabi oba wonyem o aso na atentaso osa na ya osa unya osa tie wotete ahoro bebre unya osa obota arew unya osa obo okoko se ta hyehyw ene friends peptic osa no na mame akos mame magana for disua bi peptic osa na se yawo a de bia bo se na akoko wo hyehyw ensu asabi makoni mu onyankopon fa makoni nsuo mu no wonom so ayesa akoko wo hyehyw enso ba nom na akoko wo hyehyw ene friends peptic osa according to World Health Organization wo mo se menka nkyira wo say the year 2019 enipa wu ya osa nko peptic osa no nko a o osa nkae na mai ekuom nko over 200,000 adai na oba beku ho abranyankopon so betwa mfinhia duoso mfinhia de otwe wanka amen wadro ay hasa mesa and hasa capsules from number this is ane nko 0240 23 83 10 0240 23 83 10 afetie misisa onya osa esan se ekuro no aba yam tin aduane bia beti yam bia no na esa okọ toilet unya osa ubetima akọ toilet sa 20 times mpacho di facha me wo ya dem tin na mani abra me kasa yi mani abre papa me say kuromu a osa ye safo ni kura me osa safo ne kura me no me say ya ka osa ya de nyina gudem ne enti se wonya osa nko ne se wutie mi a
koto hasa mesha and hasa capsules afetie se wonya ulcer so a ade e be ye wonie da bia wo no na nsa ye titiriti na nan aye titiriti mami akos magana frontier ase se udwuma die nkofo hwedodo nkofo tie dodo na so magana frontier ase wo program se ulcer tete nipa ulcer kum nipa ulcer manipa ya mobo tie se wonya ulcer na se wankonkoto hasa mesha ana afe so no hasa capsules anomo a de tie nie H pylori na make na ho asam se what toilet so twan what adwaye twan wo no wono wonya so mu se ya oba bone unsuru mu tokuro ena se wo hwe ni ya be toilet so no na moja ayemu se pacha e basa asofo na hu na mane sofo na obi abomidua obi amodua eye ulcer na ye usa afetie ha se wonya ulcer ade we na ye wo no mo a obo so ye adwuma kakra bia no abre no ani su chirim wonya ulcer wachi kasa ha se mamia kosu wachi ye friend se wachi bremo santini se wachi bremo ana wachi kasa ha se na ya oya eno no wo ha no mo a mattress akwakoto a wono wanka na asam nka ne bone wase mattress am da so na enye papa eti wonya mattress no eye ulcer da ye osa na so hwe yi a ebetima so sisi mu sei young boy young girl bo so no adane akokora no adane ayi abrewa young girl ho fefefe no adane abrewa mono amenka ne saa ulcer timi ya osa eti hweniye me pa chaw oko pharmacy shop oko drugstore oko over the counter bia mu me pa chaw so aduro no wontimi modidi no a fa phone no sei twa onua tv so na da no twa ne kra oko papa no pharmacy shop na drugstore ho no wo so to sa aduro na de akira o de kira no ahwe so wa ma sa aduro bia no papa no drugstore wo ya obane ya say ayadukan etu osase etu kopa binom unya osa utita timi bo gaga utitimi ya papa mami akosmidisi ha next time anasa nyame ya doma da sana mesa ba osa mesa so aka ho me say ya the phone papa ya the tantan kuma kum nipa osa kum nipa adura wonom hasa mesa na hasa capsules mami akosmidi ma no sie no mami nche obi okumase adura ba bi obenya bi ato okwa Costa Pharmacy ewo pampa so obenya ye no bi ato wo Ashtown wo emrom ana wo krobo odumase kanene ya kan se ye kanene ke onu a okwa obenya bi ato wuduru ono mo a oso perfect men's haba obenya ye no bi okwa kolnaka obenya ye no bi okwa oso chemist so obenya ye no bi afeti ha okwa dani haba so obenya no bi sanso na akwa mistini arms so eno abode ho afenkanfo onua tv ho na ebutuo ye butuo bawe se twentwene tie woko okansi drag lane ababi a mebobo so yi ubenya no bi ato honom woko ayatenatet woko halos woko repass ubenya sa no bi ato afa oko angel herba ubenya bi no bi ato mo oboase me pacho mo fa maame akosuni agro na no mo se oboasefo mo se mo baba be so maame akos mo baba be so no sa Christ esan so di masama mamo oboasefo mo ko smart herba ubenya no bi ato afa uwo western region tie ha uko mensa ho ubenya no bi ato me ba cho maami akos be de ma no sie no be se so obi anya ulcer obi anya ya drowe adrowe yade we na timisa etu na se ulcer ani ayemkuro eti so obi anya ulcer adro ho no mje so ma me Haxa mesha and Haxa capsule aha no voice ne ba from nti sika no me mfa ma tiamu yi ta tiamu yi bi mami akosa tiamu yi me da bi nya abotre eti odia baba charity boni yanko wango adura wono mo yade ai Haxa mesha Haxa capsule yanko pon shesha mo nya mo kase pa de onya wasa wonum ni sisia no ho beto no yakra mo okay Egia Marco Drew say ya eya na girls no ho aye memobo efri say na de be pesa me ka kire wo nyina se mesre mo ekodru say ya mo na monye mo enyinsen no mo na mo fa girls ye se sa ba bia ye begina bia ye bedidi ye ho no mo na monyimu o mo na mofu ye chom enti onu dwane ahwe herabasa e no ne nam ne ba bia ekọ no ba bia wo de ugire nyina wo se na wankae o sa ebu se wo yo ba fu ni nua ba akora o ma wo nye ni nua ba o ma ne nye se
enti odo bei pa na wunyan saa no edie bei pa na wo ye wo hwe papa bei pa na obehwe wo hwe sese ye haw bebre na ode abre wo ababa we ba ha mitumi hwe ne saa chese nanse enye sika wo de me ma no kakra enye aduane kakra ka ho wo se ma mini hwe ababa we hu ye me mobo saa efiri se ba ko wo ho eno kra wo papa nhwe no ba ko wo ho enti maame bai ne benya ho a ono susu benya saa odo no wo se ba ko no ba wo maame ate no wo maame ate no no se kope paa bi ye de edi na kakra bi a wo de bebre mi bia na ma ye de na masom obehunu an se wo saa de pee ba no susu a wanya ba ma bia nka ho ehe fa mi kofi ho nka fese no oba nyempe nanka wakɔkyerɛ aha na bɛrima ne teɛ nanka ebia fɛdifuo bi edi akyire kakra nanka yɛkɔ ne yɛkɔka yɛbɛhu sɛ aha na bɛrima ne teɛ wo so de yɛkɔbusa sɛ ɛhe na ɔte a yɛnim baabi ɔte wonim ne nua wonim ne wɔfa wonim obia baabi a wɔne wo da bia wonim baabi a abrante n'akyi ɛne n'anim baabi a wɔwɔ bia ɛna hwɛ akɔyɛ sɛ nti mesrɛ mo yɛnua maa mo eduru sɛ yi a hunu bema money ne koda money ne koda na ye de ya mo use condom a mo use aduro bia ne de nyinse ebetumi aba anytime bia e ba wo na wo be de e be kire wo wei hwe nsem a wo beka na nu mu asem ya misi mitie ne kura na mebu afu na nu mu nsem ya wo kasa ase mesua ene egu na nu mu wo de be porogu anipa ani adan na wo ye saa de no na ma Akoma mintu abrante no nefo o wa aso o wa ani ba bia wo gina na ofa ababa awa na wo se wa san ne ho no me pa cho wo nsan ho de otiti nnuro bi anyina hahem emfa wo ba enkoti ahahan ni bi ensa amfa nkosan ne ho hahan ni nyina na ehwe wo no omo nyina ehwe wo na wo wi a wasa akoka se wasan sababa wa ikura wa jimi na wo se wono a na eka se me kondo nti edu nwura mafoma me apacho nyansani na mpacho nka wo de wuntumi nhya unika emmo so belt enka se hey raba ye nyina ha nya saa de no na ne wan biebie we nyina ma esan se de wo sha ase de ma no nti na wono so ho kire ni nti na obiebie saa de ni nyina ma na ne wo pese wo ma ne hu nse wo ye jimifo ba nti nyinsen a wone wanyam emmo ne so na wonsu na womra me paacho wo esu a wo besu nyina begu so de wo be ye brabo mu bia begu so enti se wo abusua na wo da abusua mu a me paacho mo nsa ase ntunefo mon kan kire ne se ne picture ne da so no mo ko kan kire ne se he ababa wa na wo ye ne sa ka ho ko na nsusu aso na efra kire ba no eso enti se wonim na woyi n'anim ababa wa yi na abrantie yi egina ho na wo kwakache wadanfo se wahu no ba bia wani gye ne ho ka apese wo ware no na de obehu so yo ba afo wonyem a nyame betua wo ka nti wo pa ye ne ntentem na bra behwa ababa awa no na afei de efie enye kama na enye saade a na sese kura de be ma wonyem oba wo dwane ayede de ye ne aba wo dwane ayede be ma wonyem oba wo dwane ayede nyame adom de ye ne aba wo hwe no na wo wi a ye be de ye ne kama ama saa ka bebrebe na da wo so nyina wasumu adwowa eye free bonto wa ha nti o meye de sese wo ye na abusua so ntunefo na afi de asomdue mrafi evangelist mama de urade ase se de afutuo na wo se ma no a ebe wiase no minim ade abe kakra no ye de pamoa na udwane unu ku ne da so be kakra na na wotwe mienu kra no na o pe ba bi du trafa ena emana ye ba ne ye besra mu ade na bo wa mu na wo de chicha tantantan sa no ma ye na basa sa no ebia ne hwe mampanyimfo ni nam Ghana ha ya ye mampanyini yire ye wan ni chese mpanyimfo ya hima no mu wo mu de se de wo ya wudie ya enka benya na hima atena wo krom ka wo benya assembly woman bi ka wo benya MP bi a oyo ba ka wo ma anya ne sawo na chese ba bia na da bia me kan se mi se wo ya wadin se ade no de be che kwase ampanyi bia ebi ni Peter ya wadwane yo
kwasiampanyin we a wonwene aboa ngoma na kata nipadua no mu nsei no chese say nipa say no uhunu we obi shalo se machia fanboy aboa ngoma pa aboa su na tini mu because amrechire na baby obi share bia no de ajo abrechire be share bo baby a say lorry station sa sorry down wo abrechire fa hu se ka kwam ka ba boru so ba ngisi we wiansa aponche mfa hu se chese back so ebiri sa mema wi aboa bi se a wo se wo som nananom mfa mmoa se enya adwuma wo nananom ayenim wo mu wo mfa mmoa bi ti se enya adwuma wo na wo suro nyame se me de me nkwa so de me som nananom enti na obi asore da ho na ade aye wo mpa obi asore da ho na nyame betua wo ka wia kete awia kete Peter wusi wa dwane ayure we ya wo da wutimi dwane ko ba bia we cha wo shetema wa na wunim pagiri kasa se be de wa yira wo nim be bi ogina wo shetema wo shekuma se wo na wunim wutimi dwane ne nyame akatua be ba wo so se nyame asore dan wa ne ma kokobọ mpaye na eho na wudi mo se wo wi aka se watete ahan de adwira ho wo ya boa uda unim baby adu trito so na manu so amadane je say mama ko ko na o ka se kramai nwa aha nwa be ko na ya tata so mienu edanchem kiaso ho edan trog so mienu nwa sa nwa we ya ye ke obi asere sa edu anwumre ye na taro bi da moto ye na taro ho na wa ugu ma yo ho anim asesa no na ye dai se ugu ma yo no emma o ma ade a obi ayusu ni de yie ene hweka wodam mama wo na wo hwe se bi nyame mento abodem na wo hwe wo baabi ka bia wodam na mi se ai awurade anya bro ebi anim kura hu na hweka wodam wa yusu na de no ye enti wa makwasiampanyi bia mam wan bie kwa makwasiampanyi bia ara wo be ma nwura ma wo dwo so ahotimi nwunso otimi dwo kwa de sister Anthony sao Anthony sa wo be ni anmo mu jejira kwa hu hwe sika obaji kwa sana wodu wawuro wo wie so akwankoro fa so obaji kondom because we making sure say wonya wuro no kwa ade nchi no aye yie usu de jimi nkwa ye ko yusu sa wie ye wi ane do abegina ko se ko anopa meba wat anopa meba anopa busana o se ma ye adwuma na adwuma isa ma nya hwe da bia oni Peter pe na Peter yusu na jimi Peter ka kire Yesu ya ye adwuma na adwuma isa ye nya hwe na wo ko ye yusu sa wa te yi kakra wo ni we kakra wo na wo die momu no a se wo hwe me ba ma minti wo hwe ba bia bedu bia afo na baby obedru bia na fo mo dia mo keka nko mama me wo faase bi di na wo dana me twa no ntum sesi a ayi wo ko suku o mo kro mo se na suku ya bebe ya ni din akase on ne ade na to so no o ni din so ya kama me mo ni din na o tie wo suku ye urade ai bo number no na okay nti enche e be kwa homa no so 0322498035 0322498035 0243114497 0243 but ya na the phone lines no wo de aguso e de amame 0322498035 bia na make us say wo kra no woni ba bia owo we dey ni ba bia akasa free me kwa me ni aba papa bi me kwa me ofa kwa ata papa mini aba masumu asante mampon kofi ase no tako mini aba ma me ma no abe nyina mo ni adwuma na mentia na no matrankunya mo kofi ase na mini aba ne de me kan tri nu ya ma no bi se bi so ni be ma kusia e wo adwuma mu a uni be me yachi uni be de wo fre na wo si wo pe no ati ase enti se be ma wo nya ne wo ya wo don ye 99% you wunyim ya no do na cheba 50 who ya na about 30%. It's a year bar no Jamaica says one should have brought in a number 2 years, Papa, not Berman. So, Tabi, Usi needs an in your dear.
Mini about Quantrica Kadi. Never saw with your free. And then I was at the end, wouldn't say no, no, but no, Baba, you dear free. No, but any DNA book, mini about you DNA free when in a beg of war. Umbania, you're not DNA in your wood. No, I call, and I would be also what to any other Apolano. It doesn't mean about Padi. Papa. Mama, wait a baby, quick. Your friend Larry Selassie Dabo. Oko school was smart ambassador. And then I would that. Larry already shroud. Na be nyini be do ma no papa there. No ma papa nya praise for. Okay. Amen. Amen. Yeah. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Marcos, good afternoon. Good afternoon. Efo ne ka say. Efo yam kwa. Marcos, we am crash me we. Yeah. Ya me adom ye nya manko ade. Marcos, program we am crashing. Na ebonya me so mpa ye say. Ade we am enti. Na me no efutu am de be ma boy ni say. Nipa no betu be dwane no. Na me don't mean dwane da. So nimpa to di for asem we mu a onhwehwe oba na chiri kwan. Na de se be ma ye pia no nye. Enye se na bra body ensi ni ye dra. Marcos no nya me nya adwuma. Ya me ensa on so papa me nua be ma. Okay, within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Hello. On Timenka, within the baby akasa free. Yes, Hello? me pacho mate you who TV no why what Roma. Hello. Within the baby akasa free. Pacho me kasa free kata manso. Your mommy yet. Pacho adi ma shia ma ayem humtiwo, ayem humtiwo. Oh. Yo ya me ya na ya hu na ye. Udu baba wa baba hwe na bere na baba na ba yes adu ya ma. What you kuma wa wo abata no kuma. What asame ayem yoro ho papa. I mean ayoro kafra mama. Within the baby akasa. Pacho Jumu TV set na mama volume no why. Hello, within the baby akasa free. I love you. I love you because you also I think. Oh, I love you, young. Yeah, as you know, you my papa, my mind, man. You never, or not for so many then. What time I do ya foul? I saw it down for 2 years. We out at tower say 1 name wow. And you be any be up one of my man, she won't come on uncle. You are money now. Young foul, a demo, a coffee room. We are cramming. Mon pamano cramming go, or no Bermani, no Martin Edma. Many am in Edma. That's papa, I love you. And no answer, I'm catch you more. I'm de every no makume. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Kasefi asin fosi. Papa yeti. Na mama pacho siserano. Kasefi asin fosi. Papa me tie wo hon kasa te se de o kasa. Pacho sisa akatese wo wiase na akatese ni wiase. That's free. Hello. Yes. Me pacho we tie ho TV ne so. Within the baby akasa free. I'm a Catholic. Okay, yes. We say, somewhere, I know again. Somewhere, I know again. I know again, because Unipa in Kumipani, and the Sapon, Kumiri. At the bueno or me, I never say, be our own Yaparana, Gran Ombra, no me fan idea, now on Feno. Unipa, Unipa being who I am as women. So that's papa. Within the baby akasa. Hello. Hello. Within the baby akasa free. Paja me kaja si ya monokuru e atom. Yetio. Paja ka mun kuya ma wo fe ma bana di bia. E ka mun me yo bia ni bi. E ka mun kuya anko bia no mo be ni mani bia. Yo me da se won so adwenche no. Within the baby akasa free. Cheme went me anyina so ewia Josie fashion adaroma wono na amame atade e hye Josie e wo kuma se bom so no meet me the sports no edi hwe ni mu nti adaroma
woyɛ wedding engagement na wadɔre na yie na wokɔ adwuma na wokɔ baabi a wokɔ bia ma Josie fashion ɛmpempam wɔ nneɛma nyinaa ma wo aberɛkyerɛ a ɛma no ɛha wode ɛfrɛ no regions no baabi a wɔ bia no wɔbɛyɛ no afei yɛde ama wo 0243 433 465 0243 433 465 she's there ɔno ɛna ama me rig a mede ahyɛ she's wɔ Kumasi Sports Stadium ɔne Unity Oil ɛna di ɛnhwɛ no mu bɔmmɔde a sɛ wobɛfrɛ sesi a ɛwɔ 0249 155 776 0249 155 776 yɛ pɛ adwumayɛfoɔ ɛne wɔn ma ayɛ adwuma ɛwɔ she's nti wowɔ atonsu anaa wowɔ stadium wowɔ around wodeɛ bɔmmɔde a ne frɛ na ɛne she's ɛne nkɔmmɔ 0249 155 776 na yɛmfa wɔ adwuma work and pay yɛbɛfa wo na bibia timi ayɛ kama hana mede mu nsie me so ama abusuapɛ ne Samia Champion ne Shores Pepe Little Mohammed wɔnom ɛde agodie mu nsɛm atoa so